se askra ye ne Kumasi City Mall na edi enhwani munti adawro ma ene die ne ahobrase kwan so said ye wo case ne city bia no ena no ye ko noboam ye noboam ahunu noboam ne ye ko ye na no ye ko noboam eno ye follow up ye ko ememi ne dai na se ye de follow up ne to so ma wo a wani beje ai wani beje pa asem no ye de akire yakasa wo de banko ade a si ye de ka FM na ekodi a ene wonua don't worry nana yaw enti fato ho mame aha fafiri me so na fa ko ho no fa ko ho ne mame na ho no ehia me pa enti ya mame Mary ejewa no ene ye de no aba no nya na ho goro so a enye na ho goro so akora baby awu bi akirikire ne benche ye empitiri pi ene mpatra pa ensem bi ha ne wiasemu eya ne wiasemu areho ye ba betene akosua sorry Mary ejewa nine no na ne nine no obi ani wa wo betumi asomu yie agisa ne ba 10 years no ye ba fefefe no ho sesi me fekora nya asem ketwa wono na agise wo so ne maame no emu wono nanim ne nan ne mu kura enti no bra Facebook anasa YouTube asa wo yo nipa na sa wo ti wi ase na wo se wo de umu ade emfade ade he wo de ne wo pe na wo ye esanse wo na abo wo ho wo na ahwe ho wo na wonim wo daache wo de wonim se wo muda wo de onim se wo jese wo how be nto wo da wo na wo sika wo na wo stores akese wadum wo na wo wajapade wo na wo abronsan na wotumi kwagina abronsan so wo ahwe ya yade nti wo beka fom wo abronsan no wa ye no soro fefefe no soro no kra no wo ahwe a wo ntumi enfro no wakoho enipa timi di amia wo wiase wo te ho anu adowu nua wo to ho anu abuwu nua wo to ho anu abompaye wo te ho jese emema wo so emema wo machi so emema wo ho so wo ne me emfa me say sema na wo bobana Akoma FM na wo bo say ya na penipa mo a na wo penipa mo a obi ho a woni obi na tie obi owo oni ne security man ne wofie obi owo woni in the house help ene wofie na so ne kraman ni bulldog wa manim huhu no aduane a wode be makraman na die no wonfa ma ne house help ni da onfa ma gate man ni da wode be ma bulldog wadi wo bulldog che nipa dako oba yare oba da ho ida ope obi ama na so mu na wadwonso ye be hwe se bulldog ebetumi asomu am wakwadwo nso ana se eye wo house of no na 87.9 wono na abefre no woni wo biti wo ye hiani wono no ya ngo ne hiani ye wo ni sikani ye wo no na golden spoon na hye na no onim ahokere ohunu bi da wo onim ohia ohunu bi da enu nti so woni hiani tia omu no obu ya be mede o se fre no yawo apia kubi me pa cho na won so me pa cho me de John Menu. Okay, yes, John also free him by ye. Pacho me what trade. Okay. Yera apia kubi ene yera John Menu ena sabre womo ewa ha senti womo free trade ene ba ye sabre de yenko na me hwe yera apia kubi ene Mr Menu wan na e de amane bo no ema ye. Pacho me. Okay. Be me na ene song go. Akoma FM. Ba ya boko. Ense ya wabusunya ajapade bi na akodi minua ba bi ho no ma de kwan ya de abusunya na fa so na no odin yo me pa cho wa bo ne to fanti aka nkire mu ube kire mu frekenken to krankran na fe ye hu ne de ye ya munua mo de yewra Menu ene trane na so ya na chesese woni ho a ono na hwa kire nti no se ajapade ya ye ka ho asam ne will anasensa manse no wono ho ena na ewo na bibia tumi akoso dia ma ne padua no ebede insem bi beba enti asem copy court no na o se mi sister na mi ka se akoji abeji pipa na no akodi ni hono no ono odi mi bra na mi ka se odi pipa ni ma we se ono owu a ka we ni na de no ono akwasi ade no ye fre na akwasi ade
Jakwasi ade no ewu ye no na ye no na osenka busua ne kwagina na nka ye peja bia ni person mesi ne person odi e bia kwasi ade na de ena mi sister panyi ba kwa friend bu aben adwom ho na no so mi sister na ono no toso mi ensa we ma me na toso mi no be wo fa si ma me na toso mi no na mi sister na toso mi ensa opeja wono no sa se wono ni na de ntie ma ebufuo ba busua ne nitem na obi asesa na panyin na aye de ani obi enkasa ho no mu ja na life no eno no di so nti tema asase no man so ba ye no ena mi sister no frɛ mi wo fa si ka kyerɛ nse se asɛm na kodi court me papa mi wo fa no ba ne se o ma ye nti kokoo no ma asɛm na be di court nti o sere na so on fa pipa no man se te court na court be bu se pipa no na obenya no di ama no eno kura nyame na mi wo fa si nsu ni ho no otu kwan nti phone so mpu no frɛ no eno ne kan ya nti one ne kan no kan nso ene on coffee osuma mi sister na esuma ne ba ena o ka kyerɛ me wo fa si se on fa pipa ne bra na me wo fa si nso frɛ ni sister ai the wife no fi ka kyerɛ ne se 87.9 no o kyerɛ ne ba bi kura pipa no ɛwɔ no kokɔgye ena mo de kɔ court no mo kɔ kan asɛm ni nyina ena pipa no ai abusuansa kan kokoo no abusuansa kan kokoo na mfie du nwatwini mi sister ye du nan ye busa na kokoo o tie no ho akonta o muya yen asase ye da ho be 100 acres watwitwa ni nyina aton kokoo no so afi bia wanti kura no be 40 to 50 bars de ote woni obi enya ho akonta bia ya twena Akoma FM emefuo ka ho be kwa afi aborosan wode edan na maneba na ne ba ndidi ho ma 11 rooms no mi ofa ne chema ne ofa sefo ni nyina che so obi ade o ma me wo tent obi ade o ne ode edan na maneba na ne ba na didi ho ne ba ne ye friend kwa chiri mo te be kwai ne ma me no so de afi apia ono so oboyi boase ye de na ko be kwai jase hene ho akoka asem ni nyina ema omo mae na 10 second Akoma FM 87.9 no me senka 2nd December afeben last year ya ekoka no jase hene ho be kwai ema omo mae se 10 fo no ko me wakohwe na 13 fo no omo abebua asem no ena me se chentua abusua na keka nsa se akotua chentua no misita na fa ne de mra o de chiaja ne ba ne se onya ahoboa ekọ jase hene wo be kwai no ya moto mo nsa frɛ no na mo sister se wo peti anti ya be lorry fan wo de aba ya kan asɛm ni nyina ahemfofo ne de asɛm ni nyina wie na mo se ye ahemfofo ne se ye mo lorry fan TNT no na mo nkonkohwɛ ejapade no na nka mo mra me bua nte ayi no te asɛm no ena busunya ne ye de ko mo my time ye de ko up to date say bia fe na sister no we ready dia untimi hu ena himfo ne se ba bia de be ko bia no mbaba be di dance amaye enti yenso ye hwa ye kokoto no sika o moje ye ni bi busunya ni bi no so wo mo busunya ne tin ye de abeda mo se kwan wa mo be fa so mo be wo ye na busunya ne nsa ka ye japade ye no enti ne ye de abase ye de ba betum okay me da se papa na yewo yewra menu so ebeka ne die because ono na Akoma ejo Akoma ejo re ni ebe medre yetumpo wai Akoma ejo dale ni ebe medre yetumpo This Akoma
to me diatina odo. This Akoma dance your na yet to me diatina odo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Ni ebe me de tumpo. Akoma. Baasi de ɔte ɔne obi enya ho konte bia ya twena konfi ya emefuo ka ho bɛkɔ afi aborosan ɔde ɛdan na ma ne ba ɛna ne ba ndidi ho ma 11 rooms no me ofa ne chema ne ofa sefo ni nyina kyese obi ade o ma me wo tent obi ade o ne ɔde ɛdan na ma ne ba ɛna ne ba no didi ho ne ba ne ye friend kwaku akiri mo te be kwai ne maame no so de afia pia ono so opai boase ye de na kɔ be kwai jaase hene ho akɔka asɛm no nyinaa ɛma ɔmo mae na dom ene nso wode ahode bi adua ye mu sabre ene ya wada hono 87 ni yeri tutu ye 9 ni akwantu for ritio oh ene na boy mate so dia mamo ene ya wo ochi ni fie I see emre no kɔ nanimu o nti se dia emre no me se na wukuo se dia emre ni se kɔ ne dia ene na che se wo bibia na wayo no ntem na me ye ne mayo ye se ene ma anya anyo ene nam usi dwuadamu a na fiada na aba obroni ka bibi se procrastination moto media bibia ni wo awase nipa wo boto wo se obesa kira wadwe se de wo ade ba ko bi atwe wo san ewo nyame mu a wan hwe de wo bekɔ bonsam gye mu a wo de ahwegya bi a da ayi onua tv yi a me hwegya yi kra no se agya we wo fa ho kakra bi kra no na ho tutuo kakra bi wo ne ebeye wo na bonsam gye enya asem ketwa enti no usa wo be repent pa na be sa kira wadwe de onua enye ho moto fa sesa ne ya na se de emre no esi contentem ne de wo bi kai was Yesu Kristo se no what trouble so kran kwa bedru pepa chawo se de wo baketu abi to ho na wo ye se na me ba we da be no obegyini ya da akra na nyini be fa mpena be wo na te se Yesu ba ka ketu abi na ono so wadru ti man de wo bibi ya ye ne ntem na se de emre ni se kono eburu adwene ne ntiase ekura so nti wa ma wo bewu ebesi den wo hunu se na enne na wo bewu anase wa kina na bewu obetumi awu at anytime bia wo betumi akọ enu nti no hyane so sa emame na yentutu ya na moye aha Akoma 87.9 FM na fe Onua TV ebodon kwa wode betum de ama Facebook Akoma 87.9 FM bomodi ase wo be follow ye wo Facebook na wa like ye page no na waja comment no ewo ho na fe wa share de ama ye YouTube Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so press so you get notified na wa share ama for so enye bi ahwe Free FM 97.5 ewo techiman make say menua be ma da hin na pamfo won ma biemu a techiman fo obi ada etie bi enti baby a wonsu wo bia no na wabomode ase obebiem de amayen na na akua koko ewo fie ha sanso na evangelist Samuel Mensa ewo ha Ismail Heward eboye chidom eni adontene as producer na na yawo edi eko social media Facebook na fe YouTube edi ame mejeso eye Marcos na hyene so emaye na moma omomra nti omoba na ebo wanu a na kyese papa bewremu na ode update na abasa be ya womo ewo regions ni nyina nso behunu sade we no esi ekro enra ye ne abushia bi edi nkomo ewo fidua yi emu enu nti no ene ye beko na wonom abasam no tofa na ye bisa wonom ko hyan ahodo na kyese ye hunu ba bia ye betu asam no anamo edi afa ene yani abre papa no kwasem yani abre enu nti se abushia ni nyina ye krado a ye nkwae na mene wonum enkodi nkomo beme na mame ma wakwa aba yeah I know na pomute sen am ya don boko wudin biem me pa cha me de John Menu
Yes, madam. Jomenu efiri hine ne ba ye. Pacha me what trade. Okay. Menua ba mame. Wonso wodin. Efra me amebi. Ama bio. Okay. Ama bio nso efiri hine ne ba ye. Efra oboase apetusu. Oboase apetusu. Okay. Ene na yewra Jomenu. Madam. Ewie yi. Pacha wie de boko. Enra ye de yasembe dam. Akoma FM. Meni mebusuafo. Ye koko ho asem. Ene ye de be dam se ye maame ba ko agi koko no. Aboso ntimo nka bi maye. Ene ye de be dam. Wadawroma nti sede enra wo ka no no ebia na obi kra no oteka mu wo hya ase ya na osiye. Obi nso kra afi na wo chichim ne radio na abeto Akoma FM ti enra asem no wante. Nti setim biem. Free suru kosi fom. Pacha you mama. Men so me da ase. Ya asem ne se me nana akwasi ba no. Ana oye wel ma abusuafo. Okokofu na busua okoko. Ana me nana akwasi ba no no. Otone se ne bayare. Eti wade hwe ne bayade. Eti wono ne de wodidi so kakra. No waye pipa ma busua se wo wu a abusua mfa ene dan ena asase ena mefuo. Eti wade wel ne ma me wafa kwasi ade. Eti wo wu ye no ana me wafa kwasi ade. Anso de wel ne ma me se menye to na daachi bia wono akwasi ade ne wu a meni na de na me mfa wel no na ye mfa moa abusua no because ye wo abusua fie ho na me mfa nsie fie ho ti akwasi ade de ma me no anche no no nso wu ye eti wu ye no ana me maame afia pia di na de enti akwasi ba no de nya afia pia ne di na de wol ne de eye kokon de wode mabusua no nyina nti no wonde enka adidie na afia pia di no akwasi ade ho no ti akwasi ade nso okoko no na afia pia di ye eti me na akwasi ba no nso ti ase na ne ba efe na abebio ono na ti kokon no eti mra papa ni wu ye no ne ma ne besre abusuafo se omo sere se ye ma omo kwan na omo nye ayie no ama ye nso abusua no epene ama ne ma ne ye ayie no eti ska ye twama omo de ye ayie no omo ede ye ayie no ye wi ye no omo anka se bia ayie ne tam no omo anka se bia ska no enso ana omo ase omo de omo pa ko peska ni bia ka ho a omo amabusuafo amane eti mra ye buka no ana omo pratum ne yesi dabi yanso yanyintum efise se nka mo pani a nka memenda kwasi ada na ye trase a ye buka no ka ese mo ka kire busua na ye nyina ye dwendwene ho eti mo anka na afidi aye ye na wi adi a enya de busua ne bepene ana ye ka sa akire ona ne ba ne se ono nso na ti kokko no se ka da oni ye ntua de a enya de a wadi kokko no be ma busua no ana me mam ye fia pia no so odi akwasi ada de no obi oka kire obi se o me ka kire me se osre me krata na abedi me ho no onfa mame amefa ma no na kokko no se abebi o na enye mu a ada se ode no be kokko na obesama no afenso krata wa basa wonya krata bia ana nipa no ka kire na me so o enya me bo me mame amane enti mame bo me mame akua da amane ya se mame se na mame afia pia kan wa chiri ba no se no waka se kokko no abebi o so wonya mu dia ode be kokko na asase ayi ahemfie eti ese wonya krata na mame so wakasa adia Abebio no ye hwan abebio ne me na kwasi ba no ne ba one na ti kokko no papa na ti ase no yanko ana mame so ene fama no na ye nyina ye japade ana odi ani mama ya nyahwe na me de ma no eti wa ya se me de ma na mo bi o mbetu bi ase kotu o sa hemfie o ba bi o mbeko bia mesumini me mame afia pia na chi wone ne ba kwaku ya kirem mimini wo machi eti mra midi wo machi kakra no na de wa ya ne se abebi ono pese oje mu nti me maame no de koda abebi ono sofo e wo fraso nkwanta o Pentecost sofo ana ode koto nanim na me maame ne frɛ me na me kobi eti sofo ni tu abebi ono fo so onfa ye japade mae na o papa wu a no ama kokko na papa wu a ayi asekanya abusua na akekere ma wo mo eti wode ya de abeto ani mu a abebi ono so tuwa wati binti yenko na obefrɛ ye eti me hwɛ ani mu a me maame no wan frɛ me biem me frɛ na
ne ba kwaku na wase o yegu so ya be frɛw saa wa amfrɛ me biem ana me frɛ ma me sɛ ma me omo tu anamo na me frɛ wo ma omo se wo nya ntu omo mfrɛ me biem ana ma me sɛ be ya na omo mfrɛ me biem de me nya akire die secretary na kwedi omo awie ɛna me nso me gya akire die eti wati koko ne saa mfie dunum ni wanya nkontam a obia ya busu ya fie bubugu ho ya asase 100 plot franso kwanta wa ton asase ni nyina wono ko abusu ni bia nsanim ya koko no baby wa wasa ton ma galamse fo etu galamse wa mabusu ni bia mane ya sa wo be kwai dan wo be kwai wo mu pie dum ye du ba kon wane ne ba ne dida na ma han sa mfie dunum ni wanya nkonta ma obia dan no so kora adwuma ba ho ane ye de koda yakwasama no be kwa hemfie na na jase hene ho yakwa ya kasem ni nyina wie akase 2nd December o mo se yempe shanti ade ka sika no mo ko franso nkwanta enkohwe kokko no no mo hwe asase no no mo mra yekuro ma pitisu no mo hwe ye fi na yesi yabubu no ne yansa mra be kwai ne ma hwe ye dan na esi won me na na japade o de ma abusua no ba amene se omwa no ho enti wo hye ahemfo ne da eda no so a ahemfo ne frɛ na wo se me moa me hunwie saa ba boso me ba akon ana yakwa ahemfo no no mo na na ka kire se ofrɛ ma amene kura nsɛm a wo ka kire no no enso ni eti baabi a yɛpase yɛde bia yɛmfa nkɔ na ɔmo taa yɛkyi krataa da hɔ sɛ baabi a de bɛkɔ biara no ɔmo bɛdi adanseɛ ama yɛn ana yɛn nso no yɛho ɔdene ntimi nkɔ wokɔ fuo mu wɔkora wɔ se yee wo si wobɛkume mama police for de watum yɛn nso yɛnkuta bi yɛni bi ana yɛse yɛde bɛda akoma ɛfɛmfoɔ na mommoa yɛn na yɛnsa nka yɛ gyapadeɛ nyinaa nti me ne me maame mo no me wɔfa mo na ɛno a yɛbaa yɛn na nso yɛasa aba medase ɔbapa ɛdeɛ na wo nso onim fa agyapade a eno agya kɛntɛn so no deɛ menum fa agyapade no ho no sɛ me wɔfa no wuyɛ no wɔde adedeɛ no ma memfa sɛ deɛ ɔwuyɛ no akwasi adɛn no na akyire ma mmienu no me nti afia pia na wɔno wagye nneɛma na kɛntɛn so na akyire ma mmiɛnsa ɛne me nti wo kɔka ho asɛm a na wa wo bɛka afuo no ho asɛm biaa wo pese wo ku kura afiri ho ene sen abrewo a wo kwatwe sika wo beku wo humu ana hona mu kum wo na mabosom so nti wo pese wo ku ho wo ku anu wo bubu agu ho ada wa try bi no wa ye obi sa ada na me wo bubu mi gu ho e ba we kro bubu obubu no gu ho se yakoka kokko no ho asɛm nti me koka sese wa kokko no wa nyemu a je de beba ha anase ye de bɛkɔ ayi ho enti ene o sa menya hoɔden na mede ba menya hoɔden de amemfa ma enti mfie ba num ni ɛna nansenya na metumi asɔre a nyame aye madoma mede ne nam ha ade wo fa baabi no mo ka kyerɛ wo sɛ ye kokoo no a wo ne afia pia kɔ kasa wo ho no ɛna no obubu agu ho sɛ ne ne ye a wo ye no meda hospital no so wo ba wa mahwa mi o na danfo wo ho no wo kɔ gina na wo kɔ a wabɛkra me sa ama me kɔ me si yo wo kɔ wo mfrɛ mu sa sɛ de wo ho sitie ɛno wo sɛ de wo sini yɛtie no de mimi di na chi no a wo no nso di wo no akyire no wo wui afra sɛ ama yɛkora yɛkɔi ɛbɛka kyerɛ no sɛ sister yenua wo yawu o ka kyerɛ sɛ wo mo mabɔ ye no amane no de nyu onua no wa ye no kora obaase obi hu na yi eche se kokko no a wa fenti no wo tumi chen obi a ene dan no me die wom me nua no obegina ha ne die wom ba we ma me die wom obi a die wom edan no ibubu obekɔ afie bubu enso no afi no so no akɔgye sika no wone ne ba no wo ma kyedi kokko wo tia wo meya konta se wo nya ataku so onya asempoa o meya konta wono de wo de ye na japade enti na me de bedan ho se yesra mo munka bi ma ye ni se ye ne no ye nu ahoden a ye de be ye se ebegye se japade no muni ahoden sa dan ne ma wo mo ya kesefo a muntumi nyina wo no mani mu ana se sika na kodi ne nkyɛn kokwa watie nyina sika na kodi ne nkyɛn on kyɛ ma busua obi nya bi
wamfrɛ wo mpo ɛna wokɔ hɔ sɛsi a yɛka akyerɛ no kɔ hɔ sɛsi a wɔse wɔ bɛkome nti mɛma polisifoɔ abɛkyɛ no nti kookoo no deɛ wokɔ hɔ sɛsi a deɛ a ɛneɛ polisi ni bɛkyɛ wo ɛna wafa kookoo no nyinaa ne nneɛma no nyinaa apitusu dan bubu mpo mo ne ne frɛ gya baako na baako gya baako maame baako papa no deɛ wɔn nkɔ ne yɛ papa na yɛ ne nketewa no yɛ deɛ yɛ papa baako ba mo maame deɛ ɔnte ase sese yɛ maame nte ase yɛ papa nte ase yɛ nyinaa yɛ maame nte ase yɛ papa nte ase okay etu wokɔ hɔ anya sɛn mekɔ uhunu no kora na anya sɛn uhunu afia bia no na mefiri ayi kura ba yɛ deɛ mahunu bɛ mprɛnsa pɛ menhunu biem ayi ba hɔ wo bɛkɔ yɛ so waba hɔ kɔ wɔne panyini no ɛna ayɛ kurusɛn ɔne mu nua panyin yɛ nua panyin paa no akɔsua biabɛn sɛ ɔno nso nya bidi ɔno nso nya bidi ɛne yɛ wɔne no ɛna etua na mo sesi a sɛ meka sɛn enti ɛne wɔhu na wɔkyɛn sɛ wɔhu Nyankopɔn enti yɛne aka ne deɛ wɔmfi wɔ biada wɔmmua wɔ biaa enti wɔhu a wɔkyea wɔ abantene sɛ wɔbɛhunu no wakyea no enti mo kurom ankasa ma memra agya manu so mo kurom ankasa ne hene fa mepakyɛ yɛ kurom ankasa ne apitisu amanseɛ central ɛhɔ na asase no de ayi afie di ahene wɔ no ɛhɔ no yɛ kurom pa yɛbusua fie no ɔboase apitisu mpakyɛ ɛhɔ na yɛbusua fie ne ɛwɔ ɛno na yɛ room sisan no ɛno deɛ menkan na bɛkwa deɛ deɛ me nana no me fa sɛ pitusu na ɔwɔ no na ɔkɔbɔ ne bra wɔ bɛkwai ɔkɔsi dan ne si bɛkwai nti saa dan na wɔ mu 11 bedrooms no ɛno ɔkyɛ me ɛno yɛ de akwasi ba no si yɛ me pa cha okay wɔn deɛ ɔno nko ne si yɛ okay ɛna saa kokoofuo no ɛyɛ busua kokoofuo no ɛba sɛ akwasi ba no ɛba bɛtɔn abusua kokoofuo de ahwɛ ne ba abusuafoɔ bɛn no wɔne wɔn mo tena aseɛ because ɛyɛ abusua dea enti yɛntu ɛnyɛ wowo property na wɔtɔn de akɔhwɛ wo ba enti bɛ a wɔde sign de sɛ metɔn abusua kookoo me ba yare me de kɔhwɛ no no wɔn ne wɔne wɔn mo tena aseɛ mepaakye onipa no a ɛtena aseɛ yɛ kwambadu ayɛ akwasi ba no na aba ana akwasi ba no na aba de ɔne ne tena aseɛ nyɛ yie ɔmo dɔɔso ɔno ɔka ho ana akwasi ade na wawu no na ɔka ho ana me nana bi ne yɛfrɛ ne yɛnsuo ɔno nso ka ho ɔno nso wawu eti aka ayi no akwasi ba no ba na yɛfrɛ no kwambadu no ɔde ɔte ase okay ɛna saa abusua no nso te aseɛ sɛ wɔntɔ abusua nkɔkɔɔ ne mfa nhwɛ ne ba ampacha ɛmfa ne hwɛ ne ba ne yareɛ mepaakye o wɔno no na wɔyɛ n'afuo baako da hɔ mete aseɛ menim ɛna abusua nso deɛ da hɔ nti wɔfrɛ wɔn mo ka kyerɛ ne sɛ sesee no ne deɛ no wɔpɛ sɛ wɔtɔn nti meba hɔ deɛ mekyerɛ ne sɛ wɔno ne ɛwɔ bi na abusua wɔ bi na sɛ ne ba yare na wɔ pesika de ahwɛ ne ba de no wantɔn wɔno ne deɛ no amfa ahwɛ ne ba no ama abusua deɛ ana hɔ ama abusua ɛno deɛ me nso madwene a mɛkyerɛ ne sɛ menimu sɛ wɔtɔn ɔno a ne deɛ no a abusua deɛ deɛ ɔntumi nkɔ ho ma ne nyɛ yi ɛnsa ne sɛ yɛ abusua deɛ nti ɛnyɛ ɔno ankasa ne personal property ɛnti na wɔtɔn abusua deɛ no wɔyɛ nkrataa to so sɛ wɔdidi wɔno ne deɛ no so dabi saa na wɔno wɔyɛ to hɔ sɛ mimi didi mimi deɛ so ma to abusua ɛgya padeɛ no na me de ahwɛ me ba na mayɛ me mɛgya padeɛ ne world ya ma abusua saa na ɔyɛ no na eduru baabi a ne ma betumi abɛsɔre agyina sɛ yɛ ɔmo papa ɛgya padeɛ eduru baabi a sɛ ne ma no yɛ wɔn betumi abɛsɔre agyina sɛ ɛyɛ wɔn mo papa ɛgya padeɛ ɛnyɛ abusua ɛgya padeɛ eti so wɔ biribi a saa abɛn no kɔ bɛtɔn no wɔde ahwɛ ne ba no ayi wɔn no ne gya padeɛ ɛna wɔsɛ nkɔtɔn no wɔde hwɛ ne ba okay ɛna abusua te aseɛ na wɔtɔn abusua gya padeɛ no kookoo no na yɛ nima no mpacha ne yɛ acres bɛɛ sɛ deɛ ɔtɔn yɛ no compared to ɔno ne deɛ no a wɔde ma abusua no ɔfa ka kyerɛ me akyɛ nti me werɛ fi kookoo no eka no nyinaa ɛna saa berɛ koraa sɛ na mo nso mo mfie no yɛ ayi nti na mo nhyɛ da ɛnkɔ hɔ sa okay eti ɔyɛ will no ɔno ne kookoo no ɛna ɔyɛ ho will ɛno pɛ ana na gyapadeɛ nkaeɛ bi wɔ hɔ ɔyɛ will ka ho bɛkɔ dan no wɔyɛ ka ho ɔyɛ ka ho na wɔkyɛ ma sɛdeɛ me maame ka no ɔkyɛ ma
ne wɔfa asefoɔ ma ni nyinaa mmaa ni nyinaa mmarima nka ho enti saa deɛ saa bɛkɔ ayedan na ɔkyɛ ma ne wɔfa se foɔ no ɛno na wɔ will ni ma no anasa no deɛ wɔde n'ano ɛkyekyɛ ma wɔ bia ɛwɔ will nim ɛwɔ ayi no kokoo no ɛne no ne asase no ne nyinaa wɔ will nim ne nyinaa wɔ will nim enti maame wɔ ni die wɔ mu ɛso maame afiapia agye dan no ne ne ba na edidi ho nti ɔmo mfa sika kora ma maamefoɔ no okay efie du no mu ni okay enti wɔno no ɛba be free mu no ɛna wɔyɛ will no de ɛma akwasi akwasi ade ɛno deɛ mepakyɛ ho mmerɛ a ɔne abusua no tra te sɛ ne ba yare no wɔbɛtɔn abusua asase no ɔtɔn wie ya no wɔyɛ wɔl no ɛde ma abusua nti saa mmerɛ na papa no ne ho ɔden koraa a abusua no nyinaa no obia ho ɔden enti wɔyɛ to hɔ ntɛntɛntɛm nti ɔno deɛ minim wɔno ba no ɔyɛ will ne to hɔ kookoo no efie no ansase no ne nyinaa deɛ ɔyɛ will to hɔ enti ɔno bɛkorɔ no ɛna ɔde will ne ma hwan wɔde ma akwasi ade exactly enti akwasi ade na will ne kura no saa brɛ no deɛ na afiapia ne tumi bia dabi medase yeguso toto ano sɛ bɛyɛ a ɔmo tie no ebetimi ate aseɛ yie papaapa me name betra se na ye monitor na deɛ kyerɛ sɛ me brɛ no buni tɔtɔ to saa na ho yɛ deɛ nyame adom mommy na so nyame adom me yɛ sweet nyame nhyira yɛn kwa eyeti ai emu yi me da se ahwɛfo a mo hwɛ Akoma television ne etiefo a mo ti Akoma 87.9 me de nkyia sonko Africa Noga Herbal Clinic asɛyɛ ɛde mo obi biara awia yi wɔne ɛyɛ AkomaMuNsem dwumadie nwanwaso sɛye medɔfo ɛba AkomaMuNsem ho a moda Dr. Kennedy Osu Ageman a wɔno ɛyɛ kɔfa time Herbal Center asɛyɛ de ba yɛ no Akoma so wɔno asan ne candy for the time Herbal mixture ɛduro nwanwaso ne ɛba yɛ no the time HH capsules ɛne ne mixture so abɛka ho na afei deɛ ɛgye ne ho ntrɛ ha no ɛyɛ Kenoga Herbal Clinic a mosfrɛ doctor ɔde abɛdom mo no na ɛbrɛ adu sɛ yɛdi apɔmuden ho nkɔmɔ ɛno nti ɛbrɛ ne adagye ni afɛnti no mede doctor number no ɛto dwa ebi amaama ɔyare ne so a wadwe bɛyɛ ɔsɛ saa yare ne de doctor ode kwadan no Kenoga wɔntimi ɛnhwɛ nanso na nte saa ɛno nti frɛ doctor yi ɛwɔ 020 20 400 53 020 20 400 53 and I said 0278 37 30 18 83 18 0278 37 30 18 Medasi Kenoga Herbal Clinic Kenoga near time near we trust in quality na Kenoga Herbal Clinic eya de bia eba ye no encheye nanso omanfo a wakɔ hɔ no edi adanseɛ wɔn a efiri akyirikyiri ene bencheye ede wɔn ha kɔdan doctor no wahyɛ aseɛ ehu sakraye ɛwɔ wapɔmuden ensemu ɛno nti medɔfo a yare ɛdokro wɔ yare ama watɔ ba ha wayɛ bisi basa ama tɔ dampo a wotimi kasa wo yare yi deɛ watua na mo atu ankosiaga nanso ɛno a na de wobɛkɔ wuo mu no akyea na mu yɛ ɛsen kasa bebuo de nyinaa sɛ Kenoga Herbal Clinic ɛwɔ hɔ a obi Afri Canada aba ene wa hyase ekwa adwuma finhyia bebre a abrofo ye bia wo ba wo mayi mu animdifo so atoa so aye bi nanso wanya na pomuden nanso bra doctor edi ni nuro ene ne haha ma eka no eye nipadua kwa no mu nhwehwemu no ene wade ne ho ewo Canada brochiman mu a wotimi ekwa adwuma obi Afri takrade eba ye mia me ho nipa na menim no wayare ache adwuma panyini bi na menim se eyade ayare no nke bi a wade ne ho ena anu ya no si wo tie ohwe television station bi ena wo hu me na ofre me bra me de ne ma doctor no ebna de ya na ọkọ na asem ọkan ne se akosua me wa kyede stronko a esese me de ma o esan se ma ya eka no mabobi me nka se edruyefo a na ase clinics ahodo a wo ye won adwuma no wo nya won adwuma ye dabi enuro wo hwe ye di na ho pe ena adoma kyede no se eguma hodo obi a ne baabi a wonya na yaresa efrim
emfihia bebre ni asa abrante me ne tena atakrade a yare dokro no enne nyame ada roma ebra brother doctor eja no kwan a wone ne yure ekono na afen sakraye amapa etimi aba ne nipadua kwa anum dia na chese wei doctor nyame adom a wode dom na ode ebie Kenoga Herbal Clinic no ode ye adwuma papa na se eye stroke yade na ebubu agu ho ama wato bisi basa na se wato baha entena ho se ye wo maame wo papa ana wo dofo bi ewo musa wa boka ne bi wachi enro no waye bi enimdefo ade wo nimde ene wona ho oden aye de obetimi nanso me dofo empaba tietie nso fi mu kosensu papa fa wo haw no ebedan doctor ewo Kenoga Herbal Clinic na doctor ontu wo haw no ase emfamfiri wo so doctor enru a wode ye adwuma no eye purely organic afrafra biara enim na doctor wo hwe eban hahama a wonimu papa wo yi obi a wo wonim de ewo hahama mum enu ti sa haban bia na wo behunu otimi hunu sa haban wei eye yare a esan nu bna wei ebetimi a yesei e de amani padua kwa ne de a ene me dofo emfa wo yare no entena ho ba na mo we na se tutu anamon na fa wo haw no ebedan doctor wo Kenoga Herbal Clinic na Kenoga Herbal Clinic ye chiri kwan enya yura kwan ye wo espresso adeja wudu Ophelia Junction wo de baabi a wo baabi aka hwe mate ni se wonsi wo Ophelia Junction fu aputi oja car wo besi wo ho a taxi rank ho wo bedru ho no catcher driver ni na wire crowd anase ready a walk no se wo pese wisi wo Sakora Junction wo bedru ho no doctor the billboard the si wo ya atrekere kwan a enu ti ema wonyira ema ne nya wasem hia baby a wode wo yarefo sabi eba no wode wuti beto nso no doctor ahwe atoto ho nhyehyɛ ye nyina dadada na ahonidie nso amapade ededa na kwan mu na akrokro kasade eni nkranhyensem eni arekyekensem a adwumayefo a wakwadre ewa apomuden adwumayenum ne doctor wode bema wo no ebro adwen ne ntiase so etoda kasade etimi manipa kra no na pomuden nsem etimi gina yie nanso toda kasa bi wo ho efiri yanum ba etimi bu nipa abam etimi manipa no ne yare no kra esan eje ne ho mena na sentre ha na mom Kenoga Herbal Clinic de obekono na doctor ni na nimdifo no nimdia nwanwaso a wode ebe hwe wo no ebro adwen ene ntiase so eno ntifa wo haw no kwadan doctor emfa ho ne se de wote doctor wo hwe won sem ena wonyiyim emfa ho ne se we na do baaye de wo behwe wo no saa na obeye de ama obi biara ena afenso no na num bo nso edafem nipa ameka na sem watakrading osi akosi am doctor no ye den tua moka wonya ska na asa wapafutuo bi ato ba bi eno no ofa editua moka na esan se e ka mabọ na me behunu ye ene de wo ye me no na me feel se eye bi aka na moka no kwa nanso me ankasa madni abesia de mani abehwe ehunu adanse de a na sika wo je me no na ye me nwanwa se ada papa wo mpesika na asa duro no ode cheche ekosu ya ebro madwen ne menti ase so medofo se wonni sika e ma na nya wasem hia doctor wo hwe wo bia so no aye ne de e de ama no na wo befiri ho no so adanse amapa na se ba all sade a ene all sadanse ni mi ana mete hei akosu amansa adepa tu hu acha menya yese me ne doctor Kennedy osu agema beye adwuma no esan me all sabia na makon mfinhia bebre na mebre ene aduane bia metimi di ewa abra minya heartburns aduane bia metimi di ewa abra me yafunu endwai me anase emu enhyehye me dia ene me dofo emfa wo all sayare no entena ho fa kwadan doctor wo Kenoga Herbal Clinic na doctor bete nete afei say hypertension na etete wo fa ni nyina kwadan doctor na doctor enyi wo haw ni na emfamfiri wo so said medical kan ye no Kenoga Herbal Clinic ya chiri kwan enya yura kwan eno nti wo frɛ doctor epa adwenkyerɛ emu dɔsen mi die eni nimdi ahodo na wɔn no ne kandifo ne kɔfa bai a adom ne kura no frɛ no na wɔn nso ayɛ kura do so wɔbɛgye so na hyɛ ne nso ma me sɛ ye no time herbal mixture anytime capsules ene ne mixture no ɛda so ɛwɔ dwaman so medɔfo pɛ bi no no mwate ɛbra yare yi ne ti sabre ya pɛpon ne awɔ ɛtete wo deɛ wɔkɔ kɛtɛ so a wɔntimi na
onom time herbal mixture duro dia wono so wodwonso adwonso ho aye den ede ama no ne dwonso twa no wo haw ede abamu afei be ma sabim preduas awokọ kete so a wintimi ma odrofo ho nsepe no ante mage na da ho adagiefo no monso monfa mani nkyire mu nkọpẹ time HH capsules anase ne mixture na Kenoga Herbal Clinic eba infertility in men and women na eno so doctor wo bete nete se wo hene bi fi asenfo su aba amen ne wone ne yure awo afa wo ho afa won ba we atrese doctor oye adwuma esombo ye wade awoye enu nti wo manfo ye nhwese ye bibinuru ahaban ne ye nubuna ahaban no a doctor e de eye adwuma ne ye beso mu twetwe ne ye de ye ni atre Kenoga na eho ene baabi a wo haw no eye ne last stop won sign fa wo haw no emafie biem na emom sa wo de kodan doctor de a ono so behwe akon etia sa wo haw no e de amaw ebre ne adagye nti no apomuden enkomotwetwe akosua mansa adepa mede bre ahwefo a wo hwe AkomaMuNsem e wa Akoma television ne wo tie Akoma radio 987.9 eha ena medi besi nyame ya adoma adasene ye besan ehia na me sorry ma me si doctor number ne so biem ensan fama doctor number no eye 020 020 20 20 400 400 53 53 0278 0278 37 37 30 30 18 18 Kenoga Herbal Clinic, we trust in quality. Nyamisha papa you trust in quality ampa aha eya Akoma 87.9 FM na fe Onua TV AkomaMuNsem dwumadie no ena wo hwe na fe wutie no yane yera John Menu ene na bushia ena edi enkomo na ma yamamo update yenko enra Mary Ejewa yenua ba no a eneyi wabubuo na ogye ne ho a enye yawo ena wo femu dafa ako timi mpagya de ho gese ne ba wanya mfie edu enra yane akoda ne kasai enra wo mu sun yesun sanse enra wo sun ema ye nyina yesun bi na yegusu asa dofo mua se wo mo en support ye ni ntumi enhwe ye maame yade eno oba ye a wo kire mu o se me oba besia metwa blocks oba besia me plaster adwuma bi ani wo a oba besia wonya bi da obo ne ho so ankasa nanso ene yade amana ya akoda oda fa akon ya agese ebo ne pampers na yayi ene ye sene oda wa ne so oda ho ensuo to ewie ebo eja na eba aboatia na eba data bi na atie si kromu ya wo bi adwane ye nya adofo ebetu ye ho acha apagya no a se woda ho ane se woda ho no wawu sanse ne nai kra wontumi ema so na yegusu a yesa adofo mu a se mon support ye na ye ntumi enhwe ye maame no eyade na yade ya oyonko da ene woda na enra ye kase de no ebeko hospital ebra ye pon ye no ye ma evangelist ade ne ko papa obema ye update no enra mutumi ko de na asie ma ye da etiefo ne ahwefo asipi se de asem tuo manima o mu yi ano na nra o ma ye de mama ko doctor ho ye ko ye no oje ye feso kama na de papa e kire no se obetimi ahwe no na ebe take no 3 months usome miensa e wo kwantwa usome miensa na ojidie se ye maame ne ho beto no tinura no ma se de etifo ehwe no eso ye de ne ko ti se ya gina to doctor say and no be share treatment no ase nti de hia ne alafia sika ka ukudi cash nti na ye free happy as say yeko na ye ne doctor ko tenase na fe ye ka say was start treatment said o sinu tie ni nti nke obo an ko be ka say emfa sika no kora mransa wa she dwumadi na senso said o sinu tie ni said o sinu company nti onka bibia nti nyame ya adoma ye pompa as say yeko na kakra ebenya no ye de kokoma no na o she dwumadi no ase na wa she ya rehim she ye nua no ne ho beto obehwe no ama ne ho ato ti ma ho ma osuma ya na de asine no ti aka se enwumre ye pon aye beko na yakwa akohwe de susan de body ho befa de aka de se de akasika etifo se de mo bomode no ye besere mo ma ye nua ba no su enyemusu na
kakra bi obi abetumi de ababia no na ni gi a wonso ani beji yesu kan se yemfa siri enhye nkrofo bia no se de be a wonso da chi bi awade de siri ahyewa no tima wosoma ya na de ekosi ya no okay yes enti sade ye kan ye no ye de ye se ayehyo ye kasa ade ne ye behyo se wo hwe ye ba little kwaku a sade ye si be fa ba bia kwa ba bia ye fa akora no free ye na wo bia pokra ni anidaso e wo akora ni mu se obeye yie na so ye ne a ye wo studio ha yi de na ye wo nyame mu gidie na yenim se ye betumi ahwe no eno kwasem obisia ampani ampa ne nuane ampa yetumi ehwe akora no ema little kwaku ene waye nipa waba be ye nipa waye boga ne ho aye fe ene yese wohunu no a obeka se papa na ne ba no se na akora ne ho fe pa okina ebia mo amunnim akora ya ye ka ne ho asem ye maami die yinti ye no foni no ebetoto so ama mohunu ba bia ye shaase free ye ba bia obepem ye no ntumi nyina ho se ya nyina ho se ntumi nyɛ hwe ne ho atutu akurakuro ne tiri ho nyina atutuo je say ye story ni ye yama even Nigerians esu akora ni mu esu insabre no a ba bia befa bia TikTok ba bia befa bia bon se akora no na esu ho se ye hwe ne mu no ededa ho a na yenua mu a wasen ko mo support sabre no na bi kura ka se we dey so mo diska kwakora na iska ne be ye kwa sanse wo mo sha yi a wo da TV so ye de ni kire pa yi de we dey wenye yie obewu ene ate na so ye de ne ye boka o letu kwaku de eja wadwa sanka ye na anka ya keke nim yes sika wura mu ankasa na so wabeye nipa ye make use of every penny ya ye je ye na yetumi de hwa akora no a ema wo be sori gira ne na so a little kwaku aye boga enti AkomaMuNsem bedwafo ye kase ye behwa ya hwefo ne ye tiefo mu ni ye hwamodanti ye hwo eno amo hwe mpanifo pampers ya ye de eba ye pampers ne wo ho a beluchi fato so mame wo hwe mpanifo pampers ya ye de ba ye sanse ontumi enko toilet wanya fie aduana miensa 43 years ontumi enko toilet mpanifo pampers bi ene bono enti oja ne nan na se nikunu ni ho a na ne bai mfie du aba mu a ye wosenko ka ne mfefo ho na wo mu wo school mu na so esanse papa na nkope ska ma ene enye ye papa mama ade abatan bia oba bia ampen se ne baba ampohwe no ho anya se ne baba ma dabi ajeso wono na but yare ama nipa du stage a batan otisa na kwala wanya mfie du ne baba ma sebi mpefo manima wo ha ba bia wo firi ba ye hwe ba bia ofiri ba ya akora yi ena aso omame mu ye awrade ma bi ntu obi awo enti areho enra wose etumi eboa wo no mo kakra wo pampers enti enra empanifo pampers na bua den pa na so wo hwa pampers enra ye de besi ha na che se eho ka enya asem ketwa se be ya hospital no oda ho no obetumi enya bie na survival na ya otompanifo pampers na ebeti free ekanimu eno so beka sika no ho a efifre beti ye pa tina wo se no so yetumi eti na ma de wa ke hwe bia ye keka kwa na esi ho no pampers no ye bia ye keka kwa the little analysis kwa doctor ye ma ye no ese ye be yin sika pa ma but bibia ni wa ebetimi agye nkwa ye say sika pimpim kwa na yenu ba nyankwa eno an ye hwehwe eye pa nti etifo na so nante ensore mo na wa imagine se nipa ye ma ne sofra akonya empa no da so agisi epagya mattress ni nyina yesi epagya mattress ni na wo try say obe pagya wo no ankasa na wuku no na wuku no pain no ontumi na ye yi na Africa mu pa na ne baketwa no ewo akiri kakra nti doctor manakola ba ko mi so na nkrofo ba won na be pagya wo na mi say o hunu ni mu so na ma mi kam na mi say bra jai na akola na ye expect ti akola ni dimrika ba obe hye ho no ne nse hye ne ma me ayi se na ne papa no so ansa na ma mi etaidi
hey ujina wana enipa mobo me say bompa se awurade ma obi bia wo boa ma me ayare se awurade ma ne nkosa ti wiwi amen awurade ma ne nkosa ti wiwi amen fi se mpanyifo aka to se nipa benya wa ne fi yade ama me ne wan se yade na kono abusu ofiri mbeka se o ye bayifo ai ye twitwa nam wo ne nan so se mo amunso na mu kunu afa obeyi ya ma mo ne ewu wo be sori ana obeyi ya ma mo papa ne fidua yi mu bibia ni mu a yaso mu a yanye ne yie da anya beduru aso da bibia na mba chichire begina bio da bi da bibia mo kanche mo pa mo to ase anya adwuma anya yie fi se obedi awurade ne nwunu ase aha so de wo hye wo atwere ne se mani nsura na dwubumbo ne bama etu na mawia kete enti mo adwuma de nyina to atwa na obesori amamoni ewu obesori na da obesori doctor bewie bibia na obesori amamoni ewu obesori anantie ene de ho AkomaMuNsem ye dedicate dia ma no enwum ne asanko a ene ye obesori abafrosoro wo aba to ye nsa de afretiefo mumra mahwe ahwefo ya wo mu hunu bie contribute bie se wo na mra ebeka ye ne nyina ye na ye no mu hunu se nyame tumi ade nyina ye awurade be ye dudu nyame ebe ye papa nti papa nyame nso shira awurade nshira ho so pa ye se ye pon ya wo besen yakọ straight away ne na wa se ne ayi little question meji akọ wo ne ayi ena edi abeto hane ye de ko ebeto hane ye de ko ne ka se jamokra na mo ba no mo na mo nyinsa ya baba wa no na ye de be so awurade ebirum nyamane wo ho so ye ni she nyame adu nyam papa ye ni she awurade adu nyam sanity wo benya amane wo ai wo ye no wa nya amane ko enye ye wo ye dan wo benya amane na di nkunimdie no eno na di nkunimdie ba sanity opata fo ba wa opata de atwede be kan ye dan atwede be kan wo yansra o se be pata na ba se o be pata wo ye dan atwede be kan na ye wo de boy no ne de hair ma wo kwapem say ye be accomplish ye mission na ye no de be ka bia no mu ya bem ye de ane se ye be hwe amanipa na sori ye gina ti papa onyame nshira wo be kosoa enti na ye tiefo a na yesu fremo ekirikyiri ene benche ye maame ye maame Buadu Mrs Buadu Mrs Buadu wa na Ezra fan club o tema yen na Mrs Buadu onyame onhiraw ene me ba ye mete won kra ne papa mate won kra ne nyina onyame nhiraw ene emoa wonso wode eboa na ye de ahwe eye ye nuaba Mary ejewa yenuaba Mary ejewa enti no na chese wonso baabi a wo bia no enra wonom bai na said ye de na kwoto hospital ye oda ho na doctor akasa abosome miensa ena ode begina ne so ahwe no wa wonim se nya de a ono ankasa ebetumi aba ewomu a ebia na papa na bakakra ye ne ayede ano ebeka ne kakra sa because ye hwe ensesen ya yesesen yi dia ene enye yise asem da ho ye hwe nsese an yesese enye yizi na enso so ye de ensa asom no ye maame no obenanti tu kakra wensa 100 cedis 200 cedis 300 cedis uji video ne kura no a na won so de send nkrofo NGO si organizations akuakuo no woji maame ne video no a wontumi nya no hwe no a ye kukuru ne fra konwa eni ade na chese won so wode mema Beluchi fatusuma ha na won so wode mema won so sende ma nkrofo ekuokuo no wode toto platforms ahodo so na won so wo share because ade a ye nyina ye share a ye nyina ye boa ade bia ebetumi awie mu die enti no wo share na we share obakofo ensa enso nyankrompon eni kata ena wonsom so oni nipa wodi edi ko we di ko wodi bucket siwo na we di nsuo ko begum na we di nsuo ko begum na we di nsuo ko begum ye nipa bia ho so na bucket no ayemma enu nti wo kakra wo no enkase sha se wo bi de 50 cedis ba ni nipa ba ko de 50 cedis ka ho 100 cedis na che se eteka ne so na eteka ne so se be ya de doctor be demand bia no ye betumi enye sika na ye de ama no na aye wa no na ye maame ono so etumi enya nkwa na ye ba 10 years no etumi a start school akra no ne yentumi fa ne nemu kira ye de nemu kira no wahunu se de akra ne siti a onuadofo enka wo be pese wo be boa maame ama akra na ko school oni wo bia se ne ban ni ne kunu
ne kunu so ntimi ntenase se me tenase be otenase ye no wan na ekope sika de aba busuani bi afa kaprema obi afa takuma hwe ebusia kwaye ebusia te se kwaye wogina chi aye se yu na wodi abomodia ne pinchen wona abehunu se dua bia woni sibre edua bia woni sibre edua bia woni sibre akosua meti wo ya menye yie asemni abusia na wodi ma menye yie hwe na abehunu ne obepa ompa boa ho apepa ne obeka cho se sister so de ma mentwitwiri wo se ne obeka cho se sister sabe so sabe nya de watwa ato awiem be pa ato ubenyi obi agina bonte abeka so be pa ato e de ama wo makwan a ubenya safo ni nyina nenso eneme kwan yi de obi amfi me because me ni hui na menye yie hwe wada woroma obi nim de obehwe obi kina yesi obi nim ne destiny helper me nim me destiny helper ekuya ni ne onim ena ayibeluchi enim ne destiny helper ye nyina ye nam obia obi anim se yenim se maami na ebenya nkwa aba abeje wo nkwa aba abeje wo nkwa wo baabi a enke bi a ye kasa boyi ka nso betumi abo bi obi nim obi kina te se de ohu obi nei se ne ho akere no ne yese boa no menua boa no no beba beto so da gaten obi kukuruwo ade afrim ena no kwanhia bi esi ya na meka yi video yi seyi kwanhia ne si ye no enipa dasani ahoho ya wo mu nim wo mu anya kwanhia no wo mu ne beso wo mu yiyi wo mu frika mu apeka afoforo de wo magumu sa bre na busuani ni ho na adamfo ni ho eya ahoho ene ko save wo no nti wonnim ne amaami wonya akwa no ogina ne naso a ono nso ebeye de amawo ye no do ye ho ne ye ma obi pain enye ye pain enyame enso ebehunu ye mobo me da wase se wachie me na mame nko na me ne menua be ma ye nkoto aye nko motwetwe no eso enu nti ye rajo menu wada woroma ebra akwasia de edi sa well no wade well ne ma wona di se yansa ne wo free mu mama mpacho eche ye ne saying eche be mfie mienu 2 years mpacha ansa ne wo mpacha na die nti na wono na edi ba no ade na wono en keep ne well na wade well ne ma wo 2 years ansa wo bewu nti ase ni mama mpacha na de tie ne se na me pe na asem no ono nso ma asem na me kwasra no ana wo hu se wade na ti jamia that metimi ahwe busua no bibia so ama wo mu nti na wade well ne ma me wade na chi jawa wade na ti jamia metimi aye busua no asade bi ase o ka kire me se busua japade no edan no ne we no that menhwe bibia nti wade well ne ma wo na na wo ho wade ma mpacho na na yire na wo ho ana o ka kire ne yire pe ampa wade ma mdia na yire na ho no o ka kire amamfo ne namfofo kwamba du se kwamba du me na naba no kra o ka kire no me na naba kwamba du na me na koton busua kokoo na o de to nanim se o mo pese o ton busua kokoo no na ono ne de no odidi su kakra no aya wel na mabusua no na kwamba du no ha me fa kwesi abia ka kire misusu sese wode wo ne ma wo no esanse ye abusua de no wode ma we de nke wo se abusuafo hia na wode to wo manim se ewom se wono de abusua pani wono na edi ade de na nso so wo pese wode wo tena ne na so etimi basa obi edi ade bi okra no agba akokora wa pa nti niema bi ho a ontumi nye nti wode obi tena ne na so aden na enye abusua hia mu na wankase mede John Menu tena me na so nti wola bano eja ne wachire se wato abusua kokoo enti wono ne de no wode hye abusua nan sa we onini o abusua na me de John Menu tame na so nti me de we ma no akina bi na sa meto ne wo pagya ne mu ka se ya obi anye akinye na enafofo de omu ne abusua mama mpacho eno de ode ma me ba kuma ase no bitimi hu se wo fra abusua ne bo mama ne anaso wa mama ne eno de wa anka nkire me bete abusuafo no so ehunu se ade ne wo krata no wo ne wo me ho enu ntina ema owu ya na omo me wo faba no omo de kwada na oba me ho no eti abusua de me manim no de wa amfra me anka nkire abusua no aso ni de me woji se obo abusua na mane na me pache wo ebra wo free mu no
bere na uyi kyerɛ ye say bi a wafiri mu will ni nie uyi kyerɛ ana ne wo akɔpem sɛ we mu bɛgye ye manyi ankyerɛ sɛ ayiye no mama mpacho dia kwaya ne sɛ yɛyɛ ayiye ni wi ayiye no yɛyɛ no memenda kwasi ada no anyɛ bɔkɔ sɛ yɛtena se adwendwene nneɛma bi because me ma me panyin ni pagya abusua panyin ne ka sɛ ma monkɔ na monkɔ yi de obedi akwasi ada ade no ana me ma me panyin efiri ne bu aben edwom hɔ a ana opagya afia pianza so woni ade ana abusua panyin yɛ ne sɛ yɛnya ne saa na obi ewu ne yɛte ma monkɔ gyina na monkɔ yi de obedi ade a na mo wakɔ pagya ba akɔfo nsa eti yɛnya ne saa obedi ade de obedi akwasi ada ade enye busua pani senka busua pani a ye beyi no no na nkedi ade obedi ade na busua pani na otoma abusua ne se hwan na bedi ade hwan de bedi ade enti sabre na ye hwan na ye busua pani no wan mpacha de kwambemfo ono so awu kwambemfo mpacha eti amra wo kansa na me ma me panyine no epegya afiapia ensa no na chese bufu aba okay adentire bufu ba ye se ese o munyina akwa bontene na omo kwadwene ho ebi kwa de make za kwasi ada ese mini na ade yi ebi aka kire abusua ne ba ko se bi a kwasi ada edi na tija se ya na eni ade etimi de wele nso ada ne pipa na ma no wo ma anya ne sa enti ba se na chese bufu aba ana kwasi ada no so ye ni wi ye no ye bu akonta no maame ne se wona ye ye no odi sika se na ye maame afia pia se wona ye kwasi ada ye no ada na ne mani ho se kwasi ada ma wo ho enti sire na ono nko a etimi kwa yi akwasi ada ye maame akonta ne se sika be no so ode ye no maame mekura no akwasi ada wu ye no na me okumase ana me tekwa ada so maame afia pia ne frame na me woka me no ese me wofa na wu nti no ye kwa kwasi no ade chia ana me se da bi me ana me sorry gina ana me mi tu cars amra kwa na ambulance anya komo se ana me tu mi taxi asra ana me kwa fa me wofa kwasi ada no wofra so kwanta ana me de be share mo kire okay awo bo ase etime asa day no me boka ete Ghana city samre no hospital anadwo no almost 15 years ni ana me di kwasi afrigim eti aye no na wotweda no me na me miedi na wotweda no wo Franso nkwanta okay na me gi aye ni ba ye krom apiti su se me anya no Franso nkwanta ho me na me gi abusuafo no ti mu ye aye ni wo apiti su mpacha okay but mani ye abusua se nche so wo mu abayi wo mayi aye ni de kwa ne se me no eduru ho no mo no maame no character wo de ba wan frɛ me biem enti aye no gyegye bia ma hunu mu de enti no wan frɛ wo biem okay wo de ma menua ba yi mra me yese ya ma menua ba yi mra mame oba pa kuna du bre na ba bia duru ne de because okay oba kuna du Marcos so mame apiwa medase pa ye matiefo nyina aha emo bibia akwa ba de ba AkomaMuNsem dwumadie so medofo na ompo no emutesen megide se wagye mesi ofie se Nyankopɔn adom o ye papa ena ye wada je se this ne die se na otwe na metia na jamene makɔ so bonkomo ene se yasa akwa asa be hia ye me ba ye kura de me start me se na wukuo je se me yam kura hye me o se wo mo pentam se ya wada me se na ya po ena ya wo ena ni dimrika o edimrika pa enu nti se won hwe wapon de no wada ade asu yi a wote wa na abi ti u ai e ba se so birthday no so ban 10 se si ana wanyini medofo mpo no emutesen megide se wagye me so ofese Nyankopɔn adom oho ye apomde ho nsɛm tinene ye ne wo ahia mesrew se wode waso be fa mesi medupe ene ne wo edi nkomo yi esanse ye se akakai eboa ye mpapapa enti ye woda bia ne abane abekai wo se medofo hwe wapomden yie apomden mapa ene asetena pa ena enam onum 3p garlic mixture na eye wuntini ene umoja mu adwuma no na eboa emane nyina hyehye yie edema esanse wapomden ho nsɛm no ehia yei eno ntina sa AkomaMuNsem badwafo transese ya ne ya bewuram simedupe ne ene wakasa afo apomden ho ene nkomo ayedi afri piwak natural ayedi 3p garlic mixture abadwa so no ene ye general health na kyerɛ sɛ enyarewa hodo a 3p garlic mixture
tu aseɛ koraa wei ɛnsoso ano ɛyie firi ne padua no mu ama wɔnyi wasomdwie ɛne ɔfa ahode na ansa no gye yɛ namba ne frɛ doctor wɔayɛ krado sɛ wɔne wobɛdi nkɔmmɔ afo apɔmuden ho yɛ namba no ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 medɔfo me si yɛhwɛ general health enti na mebobɔ nyarewa baako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum ɛso de akyerɛ wo na wahu yade a 3p ɛtu aseɛ pa wɔ kurom ha ɔnsɛ mpɛɛpii no yɛbaa ne yɛfa yareɛ baako na yɛne wadi ho nkɔmaa ɛnɛ deɛ yɛbɔ bi so akyerɛ wo ɛtɔ da yɛkasa wia ne bi afrɛ enti ɛnsɛm no a mokaa yɛ no yadeɛ no a mokaa ho asɛm no ɛno nkoa ne yadeɛ a 3p yɛtumi saa na daabi enti na ɛtɔ da ne yɛafa yadeɛ no nyinaa ne yɛmobɔ so de akyerɛ wo na wahu sɛ deɛ ɛyɛ wɔ no 3p garlic mixture ɛbɛtumi atu aseɛ medɔfo yɛnhyɛ aseɛ mfiri baabi nkɔ wie baabi wakɔ hospital anaa bi mpo a wonkɔ hospital deɛ ɛyɛ wɔ no mebebiebie nneɛma no so akyerɛ wo medi ka no akasa fa pressure ho ɛnɛ pressure paa na ɛku yɛ wɔ kurom ha pressure wo pressure na akora ketewa kora no wanya pressure because ɛku yɛ paa yɛdaadaa so tɛm nneɛma bi nso ka ho a woanhwɛ ne yie a ɛbɛma wanya pressure enti 3p garlic mixture yɛba ne yɛka ho asɛm sɛ yamedɔfo na watɔ bi na wanom na aboa wo yɛnhwɛ ne sei obi wɔ no a meka sɛ onim sɛ ɔwɔ pressure obi nso deɛ no doctor aka akyerɛ no enti nsunsuansoɔ no a ɔhu no onim dada sɛdeɛ ɛyɛ ne deɛ ɛyɛ pressure na ɛyɛ ne saa waduro yɛ 3p wɔn nso a wonim no mebiebie key bi so de akyerɛ wo wowɔ hɔ nom a na sɛdeɛ wo ho yɛ ɔbasabasabasa at once ɛnyɛ ɛbi a akyɛ nansan na ɛhyɛ aseɛ saa ɛkyɛw sɛ pressure no ɛbɔ nkayɛ ɔho yɛ ɔbasabasa ɛhɔ ana sɛ wontiri mu twetwew wɔn nsa mmɛyi na ɛmoamoa na asa yɛ titiriti na agyene ɛne ɛba saa wo nsa wɔyɛ no wayɛ wɔn nsa no sɛ na agye grɛ na do nsa to so na agye grɛ ɛna ehuna maneɛ baaka ɛho sɛ wɔn nsa na agyene na wɔde wɔn nsa tutum na wotutum no entiri na ɛma wɔn nsa no yɛ flexible wotumi koa no tene mu ɛmoa adeɛ no ɛna wɔ ha no ebedu baabi no wɔn nsa no ebewu woyɛ no saa gegre no koraa wontim po sɛ yɛ wɔ ya ti saa gegre no ɛmmoa yɛn ɛso na ɛde o wototo nsa no mu sɛ ɛde rough ɛso ɛmmoa yɛn ni o pɛ 3p garlic mixture na ɛnom wɔn nsa ma na ayɛ titiriti ɛhɔ anaasɛ agyene no ɛyɛ ntini mu adwuma sɛ wontini mu sisi na emogya ndi mu afuru sane yi a ɛna kɔfa saa de ne ba ɛno so na de pressure ɛnam no enti wo nsa na ɛyɛ wo saa asa agyene ayɛ wo titiriti wode so adeɛ a ɛhyi mu a wonte wo nsa bɔdan mu a wonte obi tumi de ne nsa to koropɔɔto mu no wayi gya kɔɔ yi bi na wɔde atu obi a pampantire so wɔnte kora sɛ ɛhyi obi tumi nua nsuo hyeɛ ɔka mu a ɔnte sɛ ɛhyi gye so akoduro adwaeɛ na wɔhwie nsuo no bi agu ne ho sɛ eyi sɛ nsuo yɛ ɛhyeɛ ama sɛ nsuo nwunu berɛ mi wɔ se nana ada wɔ se gyae me nsuo ne hyeɛ no wɔ se na wanka mu ase boo mesi meka mu mante sɛ ɛhe ɔho medɔfo ɛma ne nkɔba saa pɛ 3p garlic mixture na ɛnom kɛnso ohye mu bɛte sɛ ɛhye adeɛ hye wɔbɛka agyi ɛkyɛ sɛ o nerves no ɛyɛ adwuma nti na sɛ obi tiw a otie no pɛ 3p nom na saa nneɛma no nyinaa ɛnyɛ adwuma na ɛmmoa wo ɛno na sɛ wo ho twetwew woto ase na ɛtwew ɛnti na ɛsa woto ase abɛsɔ wo nantui ɛtumi yɛ wo dendenden na yɛ wo ya o nante na wo to gu so asa wo yɛ kora ate atɔ wampɛ baabi anyini a wɔse medwonku mesrɛ wo pɛ 3p nom muscle pull yi ɛtumi bɛhyɛ wo nantu dendenden wotene wo nam a ɛnyɛ yie medɔfo pɛ 3p garlic mixture na ɛno nom ɛmogya bɛdi wo mu afuru sane deɛ meekan nhunu bi sɛ deɛ meekan wantu ho anammɔ ampɛ 3p garlic mixture anom a ɛdidi mu a wontini mu sisia na ɛsisi wo nsa wo naase ataatai wodo nsa mia na atom ho na ɛtwetwe no ɛbɛkɔ soro afei ɛde tipaye a no ɔden ɛna ɛbɛbrɛ wo ɛba sa na stroke ɛna ɛbɔ nkaye medɔfo stroke bebrebe a ɛgye ne pɛ to dɛm no ɛyɛ pressure ne kɔfa ba wo ai efiri baabi na akɔ baabi enti ne yɛba a ne yɛbiebie nneɛma ni so akyerɛ wo pɛ 3p nom wontiri mu ɛhwehwɛ wo nsama na ɛko ako a na wo nase taatae wo nam ayɛ tofo wodo na tia foma sɛmpane bi wo wɔ no sia no kwan tem ɛbra wonum 3p na ɛndidi mu a ama ameda ne wo stroke ameka wanto fie afɔ bi nso deɛ doctor se wanya asikyire yadeɛ mepacho waduro ɛyɛ 3p garlic mixture ɛnyɛ se kyerɛ wudi na de se kyɛ yade yɛbrɛw
ɛyɛ wo ankasa ɛna ɔpɛ si kyɛ yadeɛ ɛma ho yadeɛ baako a wo akɔfa no bi no diabetes ɛyɛ wo na akɔpere ɛba wo nipadua no mu deɛ ntene sɛ aduane a wodie ɛbere a wodie ɛne aduane koro a wodie akɔ nipadua no mu ɛna ɛbɛrɛ wasi kyerɛ yadeɛ ane enti bi anadwo tum 10:30 nɔnkron ne wodi tim fufuo wɔs me deɛ mepɛ deɛ posim den wɔtwa wɔs ama fa nkuruma no bi bɛto me so kyerɛ sɛ wɔhwehwe nkwa ama ne ho ba nɔnkron o si fufuo ho di owia wɔbɔ nsuo de enwunu akyereɛ ɛde agu so medɔfo diabetes na wo friend sɛ wo mmra wabrabom ɛsi kyerɛ yɛde na friend sɛ wo 9 o'clock na wudi fufuo a wo so pɛde eposi mu no ana wudi banku na wo hwe nam a kyerɛ sɛ echi gu osi ase nye ne bɛkyerɛ sɛ wo yesikani o wo ku ho nkakra killing yourself softly o frɛ diabetes sɛ wo kon dɔ no enti wo mmra because saa na dwo na wudi banku ɛwe nam di fufuo eposi mu no upon Christ no from morning to evening wayɛ adwuma wabrɛ o nipadua no wɔbrɛ tina nyankopɔn sɛ anadwo yɛna insulin na wɔpu aba wo mogya no mu abɛtwe saa aduane na wadie ne nam na wɔwie no emu glucose no akyɛ ama nipadua no nyinaa no enya saa daagye no tia anadwo no aduane na wudi no emu sugar no nyinaa ɛkɔtaa wo mogya no mu adeɛ bɛkye na pancreas no ɛbɛnya ahoɔden sɛ ɛsɛ yɛ adwuma no maame na wanya diabetes na wie enti hwɛ wadidie yie ɛne bra wodididi wohwɛ saa adeɛ mmienu nso a diabetes pa de enya de abenya bi je number na frɛ abrɛ de yonkotwetwe no esi no ye number no ɛyɛ 0248 92 88 mema ɔyare so no nkyɛ sɛ 3p mwa obi a wɔyɛ kɛse am na boro so woyɛ adwuma kakra bi a na wabrɛ ɛwɔ hɔ no na wapɔ so nyina yɛ wo ya wokɔ kɛtɛ so wontumi na ɔba wo bu nsa ɛmɛ yie anadwo bɛdwo nso saa na ade akye frɛni ni nkomo bɛma o process yɛ sɛ de rɔbɛ kɔto bɛmem uni haw o de frɛ yɛn doctor no bɛdi nkomo aboa frɛni ankasa wate na de ɛyɛ wɔ no piwak natural ehia yɛ sɛ no bɛdi nkomo ni aboa amo apɔmuden SCP esita kuma sebora kolenak heba dani heba Criske Heba, Obenya 3P garlic mixture. Hofo nko Abet Sam, takrade eye AA Mensa. Koforidia Gabson Pharmacy ewo ho. Mumuni Away Enterprise ewo wa. Yene cathedral ne dinhwe ne mu. Wofa Kwadwo Heba Temale, baby a electromat no wona. Ko obenya bia ma wo. Ukọ UDS nso a Charles Heba ewo ho. Wedema Pharmacy ewo Ashaman. King's Walk, Kobsam, and Angel Heba so Accra or Kanshi, Ekus Pharmacy, Little George, Health Alert Clinic. What do you say? Ghana baby a 2 drobia any pharmacy. Said the war channel Akoma FM online. Anyone near TV so no fe say ya. What do you Queen's Nation bottom for bot one home? A bay the dama because a yatoa, a do papa and the tone home. I ward wayaji wo krum hano, my sister, a bra draining tears so because a drone nippon no more. A year juma 3P garlic mixture. Mese kai se a ye 3P. Shannon so chato phone so no aka odi a cheni pan say we bi na mepe e mo bi mfa so kwan na ne wa chenchena ane minim de meka enti tredo papa na asaw yade ama won so hunu say kurom ha say ye ba ne betena AkomaMuNsem dwumade so a ye ntum futuro enwu ani je number ne mfa nkoma twetwe no ensi Fred Dr. Wate ne beboa ye number no e 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Madam friend any nkomo na 3P garlic mixture ebeboa nyankopon ya adom a that's ne enubideshia nyame insha papa aya Akoma 87.9 FM and afa Onia TV Mira John epacho brana ebeje adwano na afa yenko yera bano ya wode ono na japade ye hu world to ho wada woroma na woni yire enima ebia wo mo so beje akinye se da bi we ye mi kuna japade mempene ma ye mfa mabusia abusia de ne ya ton no na woni abusia no wa yire wo ma ne makora pi wo ho no mo pacho kasaguma ne ma wa yire wo ma ne makora pi wo ho no mo de wawu ya abebi o na oji koko no boss no na ewu o ma ka nyina wo ho o mo nyina ate ase kwa mbedu no America no papa ne ba enso no wo frɛ no e ka kire ne sɛ ne nua yare kwa mbedu ne nua eti no wo ton ma me kwa ho ma ne somra hello
Hello. Mami Afia. Mame. Afia ba pa me mo ha o. Ya me de. Na pomo te sen. Ya me adom. Ya da Ya me momo de. Na de kasa. Ayo, me da se. Se waje me so ena wie na wada woroma. Wabusuafo bi na aba me nchen sisi a. Yewra Jomenu ewa ha. Ena mame wudin amabio enso ewa ha. Na abusua no dodo no awa ha. Ne wo mo ka nyina ne se. Ejapade a emunua akwasi ba no ede to ho. No wofa. Mu wofa akwasi ba no eye de to ho na waye will eto so. Mame wofa ejapade ni nyina kenten so. Ya chese wonko na wudidi so. Ya waye abusua senche. Eye no kre. Me pacho wo mo asemo ye de ba ya no. Me pacho wo menum asemo ano no. O man ka bibia aka ho biem. Yo, me pacho se me yare. Enti me ba pene no. Ne number wo mo frɛ me ba pene no why? Ma me wo na betumi ama ye nkyeremu se de wosi kasa ya no. Wo de ama ye nkyeremu bes menum na gi wa home wadawroma. De ye bisa ne se eye no kre. Se agapade wo nyina no eno wonko a wagye ne nyina. Me pacho. Me enya no. Se anu ye no kra me ba no. O de tie. Ti tamo se o frɛ me ba na. Me ka se ho me ba na sachna me bo anti wo mo fa sam ne kokko to why. Okay, mame wadawroma fa koto asem ne to nkyɛn na nipa na ho. Pani e wo fie bia na wonwura mu. De me bisa ne se sa agapade yi wo de ye hwɛ ne se eye wo a wo de a anasa ya busua de a. Me se me pa cha o mo fa sam ne kokko to. Mame agapade no wo a wo de a da busua de a. Ne wo ka koto asem wo de yi manu anka ya wie. Wo mo de ko ayimfie wo koi. Me koi. Okay. Ana ayimfo no ka asem munya dan na wo mo nkwankwa hwehwehwe agapade no koko no dan no ne ade o mo ka asem munya dan wo ye. Me pa cho. Me se nya no be se me ya me kasa kwa na ma. Me eno kasa ya na wo kasa yi. Enti we mi bisa sanka wo di yi manu anko wa wie. Me bisa se ebetumi abasa agapade no kra no eye wo kunu agapade ena abusue pa bie. Enti ka wo di kasa na me yare no mo fa kokot na ho ahwan. Ena wo di yi manu sa na agapade ne de enye wo mo di asanka ya wie. Eno wonya fie bi son. Anya fe na se abusua mu manso ne abusua mu ntitimu bia bibia anya asomdie so nti no sei bia se enye wo mo dia na wo mo ne wo pa no wo ma ye hu se nye wo mo dia ana anya abusua dia me pa cho waka say wi. Hello ma me pa cho mi tie wanu ye wadama me pa cho aja kokoro no wo fa posiba no edia na me bra me odi makiri ete wuye wo wuye no ye ka se anuafo mema ni bi wo ho enti mema ni bi ni ade mema ni bi ase wa man so wo ma mema no ni ade se wo ka che me se sa na ti dia me na minu ya bema eno na me wo fa ba na me ne tempa so ko no wo sana afuo ne de ka men salo me wo fa ba no ene ku me bra na odi bakiri nti ade de no wo muni ade no ena ade de no me se wo wo ko yo fi so onu a me ne onu edi bakiri me tu me ko fo bi wa bontin e ma ne me di ade no nti ade de no me di na se ade bi no kureku me na me pe ena ma di musumo abusia do munyina mujira mu ho ena ma me di ade no afra mama ene ma kokko na ya me wo fadia ejina me kasa esa unia ti bi wo me kasa me ba na me no mo be kasa asem ni ana asem ni a ejina me se me ba be ma no the number wo mo ho enti me ba be ma no on frɛ wo no na me ba be ma no se ka ye bi o ha mama di enti ayepesa wo na wo bi ensem wani so kyerɛ ye ne se sebe wo na wo ye pani
wona wonim oba no de wona wode ne ba wiase enti de wo wonim fa abusua ne ho no woba no wonim wo afa ba no ye ka se oba no wo ma ye na ba kwasem a wo hunu ba wo ma me obehunu aka ne nyina enti wona abehunu ne yiye de wo kai wo si agapade no eye ofa ba no de a medase na wo kai se wo fa ba no eton abusua kokoo ena se wo de hwe ne ba yade na ono ne de no wo ye wo to so se wo de hye abusua nanan Me pacho we no ya de ma won ma na so ya de ma han. Ma me pacho will be a meka won sawa ho. Me pacho we be a meka me nsa. We na me de ma won. We na. Awo me pacho wo krata bia meka won sa. Me pacho krata bia meka me nsa. Me pacho wo ya menu sa krata bia ma. Ane ya menu. Ya menu. Ensanka ya won meka no. Me si asem no. Me say ya menu enfa krata bia ma. Me so mo san court. Ya na me jai court asem no. Ni ya court na dia ya de be ko. Ma me jai. Court na bia ya de lawyer be kasa sesi he. Mo fra lawyer ma ni wa bra ma me gina so. Mo fra lawyer. San wo nwura ya ni wusi afuo ni mo ma me gina so. Mo fra lawyer ma me. E wa bra ma me gina so no mo sampa asem na ya de court. Eti won te lawyer nka. No one knows the assembly court to unpack because the why I'm of a court, Muffa, ya ne lawyer, ne court to the deal. It's a mammy, so why, mammy? Ya the lawyer to line to the amount who the sampa ya prepare, ya de court, why? San wo nwura ni o. Ya wo pani ya de be ma. Wusi afuo ni mo se. Eti mammy, gina so mammy. Ya fra lawyer e de atum na ya ne aye process asem na court. Se mammy to make a try me say, "Hey bia, ejapade ne ya de ma wo nko ade a na yate ase ba sa wo kasa ba no ejapade de a na sa wo aba bedi won sabo a na wonim sa ya abusua de a mami afiapia wo gina so Me pacho me tia sama wo kan. aha lawyer mami pacho gina so mami na hunu sampa ya de kokko to ampa ya nkwane ya ne lawyer mensa eni nkomo okay lawyer hello lawyer sir. Yes. Papa na pomo te sen. Enko pa dum ma cruise na hoye. Ya me adom papa lawyer. Wada woroma. Ye ma me bi gina homa ne so ne abusuafo bi nso ewo efie ha. Na lawyer asem ne nyina ne se opani bi a abusua pani bi wa abusuam. Na abusua kokko woton ye. Enti woton ye no ma abusua ne hunu se ono ne wo kokkofuo ne bi. Na wo ensase ene fie. Na oto abusua kokko no na wode ahwe ne ba yade na waye will emfa ono na japade ne ho na wode ama abusua no kwasam se wode sia ye woyo enti oye will ne to ho wo free mo no na bedi busua pani ba ko ho ti busua pani no so be free mo no ene wode will no ema wo bi a osusu senko free ma ye fa ne ntia ne nan so ye will ne di adanse se ajapade no eye abusua de a basabre ye ma me ba ko ene ye rabi de mrade abeje wo no afride na wo ne ho ne nsem ye ma me na je wo na kenten so onu a wonyi ma ema busua nkan ene waje japade ni nyina akenten so lawyer me pa cho asem we say na mra no e ka fa ho Yo me dase na nema etiefo ni ahwefo na nso me mobia ha emrano de kafa hono very simple se onipa ye will anase obi tiase na oye will na se will no nipa ni fi mu a de di kan kra no se ye kan nipa ne will no e wo court ye kan will ni wia we ne mu no ebebo obidinya na nipa ku bidi se ni pe na mini wa wonhwe na won tutu machi eno na obroni fe no executor enti executor no be court na wako apply for probate na eye probate ni wia nipa ye bo ndin wo we ni se ABCD yemfa ma wo no na ya verse na sentine dia ma wo
sɛ woda japadeɛ bi so a obiara wantu saa nammɔ no sɛdeɛ mekyɛ wankɔ court na wanyɛ probate na yɛanyɛ person assent no saa nipa no mmerɛ mu no yɛfrɛ wo ntamedla anaasɛ ɔka no yɛsɛ executor di san na waa wode wo pɛ wode ɛkɔ na abusuafo na ɛno ɛbɛtumi kora kyew ɛtumi kora kyew enti no ɛdi kan koraa no maame no a wagye wo no akantan so no ɔni saa tumi no wɔ mmerɛm ɔgye wo kantan so ɛsɛ sɛ nipa no a yɛbɔɔ ne din wɔ wo ne mu no ɔkɔ court a court bɛma kwan na sɛbe maame no a wagye wo no akantan so no yɛbɛ invite no na waba no wabɛkyerɛ deɛ nti obi awu ayɛ n'agyapadeɛ ɛyɛ ayɛworo wɔ ho na wagye akantan so a wamfa mmara kwan so woyɛ ntamedla saa no no mmara no wobɛdi enti no wɔmɛtumi atu saa nammɔ no enti lawyer ma yɛhwɛ ne sɛ obi ayɛ will ɔde ama me na ɛda me hɔ ɛna obi abɛgye batem manyɛ ebi a photocopy ana bibia fa nto hɔ enipa no nso ka kyerɛ me sɛ meboa me fa will bia ma no ɔno na akɔdi ne hɔ enti wɔ se me fa will bia ma no ɛno sɛ ba ne sɛ ya yɛbɛsi da approve sɛ wɔno anyi atom na wɔanyi will na ama yɛbɛnya bi wɛn obiara ɔbɛyɛ will bia no yɛtaa ɛde kɔ court yɛde copy kɔ court nti ɔkɔ court registry a obetumi ama roughly data na say yes your copy of registry o mehwe na ye copy no Israel no ya court registry copy no mpo na ya na registrar or ta invite abusuan no na ye read this awe no chewo enti ye copy a na chamber ko nso a ye no chamber no nso copy ansa na nipa na nkasa na Firewood no so copy nti ya yetaye no 3 copies the back to court na chamber no so keep copy nipa na testator no no so ama ne copy enti so no ma me na keep sa copy no so mfamba obetumi ahwehwe sa baby mienu ya kai se obehu se oye no lawyer ko a oye chamber lawyer no ku aniwa ni chamber o yenso ye wo safe e wo chamber sa ye keep sa japade ni na o nti obetumi adi achi no akɔhwehwɛ lawyer mama bi sa wen so nka won say me ana maye majapade na me ebia me de to ho say abusua de but manya well na me free mu nia odi ade enko abetumi afa japade no akente so say obi a japade no kwa will ni mo ene yabo mi di se me na me di ade etumi metumi afa bibi akente so a obi a entumi nya chefa wo mu ana adidie no eya na wo mu mienu obi wo ha odi abusua de ena ye friend mrante de eno ye wankasa wa japade enti no say abusua de a say abusua di a abusua no na kire say oniwa we na di ade oniwa we na di ade ese say eya wofafo nsa ya wofasifo ni ade enti no abusua bia wo ne hihye say obi wu a nipa ese so di na ade eno onu ankasa ngasa nso ajapade aya ne mrante de no nso onu ankasa tumi chusu say niwa ebi ama ofasi wei endi ade ebi asibrema ha nansen ama ya kama sunri aba papa no obedi yabusuade e no no ankasa nso na japade no bo na ofasi ba kudin nti na abusuani kosia no abusuade na eye papa ni bedi na esese abusuano nso yi obi na oto aso no yedi mani pafoforo but nya papa nangasa ye ne mrante de no ogbo ni din ni de yedi manu emo no su di papa nangasa de ndi se won de no sa na eti a nchiremu ewo mu no ni sa na eti aha ni sa na eti de a
abusuadeɛ deɛ nyɛ papa no agyapadeɛ ɛna wohu sɛ wokan will act no a wontumi mfa abusuadeɛ nyɛ wɔ agyapadeɛ ɛnyɛ will ɛmfa mmɔ obi daabi ebi wɔ court a yɛka ho asɛm sɛsi a ɛyɛ ame no ɔkan ɛno saa no abusua no de bɛkɔ court sɛ agyapadeɛ abcd nyɛ papa no adeɛ ɛyɛ abusua deɛ na ɔde ayɛ will enti court nhwɛ na onyi sɛ agyapadeɛ no mfiri ne wura mu ansa na wɔn atumi akyɛ deɛ aka no ɛno abusua no tumi tu saa kwan no na mbom sɛ nyɛ abusuadeɛ na sɛdeɛ awokan papa no ankasa na ni kooko anaa nankasa asase ɛna ɔde bi ɛde yɛ wɔ ama abusua no sɛ ɛsiane sɛ mefa mo kooko ɛtɔn de hwɛ me ba yare nti mo nso momfa wei na mbom deɛ aka ɛyɛ mmea me deɛ abusua no ni ho kwan sɛ nea papa no bɛbɔ ne din sɛ ɔnni adeɛ no wɔn bɛsi ne kwan mmra ama kwan saa lawyer nti medase pa ɛwɔ sankyerɛmu yi mu nti wei no sɛ ɛkɔba sɛ ɛkɔ court na bibia kɔ kama nia onipa koro yi a wagye akɛntɛn so a ɛmfa mmerɛ mu no nea watɔn nea wadie nea deɛ wɔde afa baabi bia no ɛwɔ so provide ne nyinaa ne deɛ mbra yɛbɛma no straight yo ɔbɛbu ho akonta paa ɔbɛ account for everything na ɔde ne nsa aka in the first place ne kura no ɛyɛ wrong sɛ yɛnyɛ obi ewu no ayɛwo na yɛnyɛ probate na wobɛkɔ na agyapadeɛ ho bɛdi kan aka sɛ no edi kan no yɛtumi kura kyew wɔ ho na buruburu kura na ɛbe wode nsa aka agyapadeɛ na sɛ bi a watɔn anaa wa bi a koko wa wakɔte no you will be made to account for everything enti we betumi de saa maame no afa mmara kwan so na yɛde na begyina court na wakyerɛ deɛ nti a obi awu na wayɛ will no mpɛ sɛ yɛbɛkan will no akyerɛkyerɛ deɛ will no ka na ɔno nko afa agyapadeɛ no akanta n'ani so daabi yɛnyɛ ne saa lawyer medase papaapa sɛ waso asɛm no akyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛn nti no sɛdeɛ wasi aso mu deɛ na kyerɛ sɛ yɛne wo a na ɛko ateɛ nti yɛasoɛ no ayɛ krado sɛ sɛdeɛ tie no kwasiebu ne ntɛnkyia ne abusuafoɔ sɔre a wɔn ankasa de wɔn koko so yɛ nneɛma bi mfa mmara kwan so edidi nkurɔfoɔ mmea no deɛ yɛn asoɛ na ready sɛ yɛbɛboa saa nkurɔfoɔ no enti sɛ wotu anammɔn a yɛbɛboa wɔn yame ensha papa lawyer mensa yebetu anamɔ no yenim sɛ sɛdeɛ tie bia no bɛboa yesan sɛ yenim sɛdeɛ wonim deɛ ɛwɔ mmara yi mu esitie na sɛ maame enka me bisa ne sɛ na so ate deɛ enti no momamode ya maame enti na so ate mo fa kokot bebrebe 70 years na mo fa kokot na 70 years na producer bra ne yentwa ye ho bra sisi na afro si mo sisi out me ache obeko prison si wanyini waska mama waska wato sprinter nyina watoto kai wasisi fie watoto asase koko watin 15 years koko na no de yes ajapade odi ajapade na enti no se eba na ebo no dia na kyese nia se de lawyer aka no na kyese nia wo se wadie bia no ene wo be se wo se wo be fia wo be fe se wo se enso a na kyese wa endia ba ye twa ye ho emra sisia na ye ba ye meto aso men kokora branyina mada so pepche olman obi ne yire na ode ne ko hin musaba madina chi mani hwe o kafra nim se woni nye ene wo behia aba hebas osofo 3 days osofo oyo ani osofo abrantie osofo rasta bono mai dokota kunyini no obepie wo asanteman mu wono na da aba center no say glaucoma na se cataract ye kan se ete wo kwa wani na wani ate yenye operation wo ho oji koko no boss no na ewu o ma ka nyina wo ho o mo nyina ate ase kwa mbedu no America no papa ne ba enso no wo frɛ no e ka kyerɛ ne sɛ ne nua yare kwa mbedu ne nua enti no wo ton mame kwa ho mane somra hello
Mami afia. Mame. Afia ba pa me mo ha. Ya me de. Na promote say. Ya me adom. Ya da Ya me mo de. Na de kasa. Ayo, me da say. Se waje me so ena wie na wada wurma. Wabusuafo bi na aba me nchen sisi a. Yewra Jomenu ewa ha. Ena mame wudi amabio enso ewa ha. Na abusua ne dodo no awa ha. Ne wo mo ka nyina ne se. Ejapade a munua akwasi ba no ede to ho. No wofa. Mu wofa akwasi ba no eye de to ho na woye wo eto so. Mame wofa ejapade ni nyina kenten so. Ya chese wonko na wudidi so. Ya woye abusua senche. Eye no kre. Me pacho wo mo asemo e de ba ya no. Me pacho wo menum asemo ano no. O man ka bibia aka ho biem. Yo, me pacho se me yare. Enti me ba peni no. Ne number wo mo frɛ me ba peni no why? Ma me wo na betumi ama ye nkyeremu se de wo si kasa ya no. Wo de ama ye nkyeremu bes menum na gi wa home wadawroma. De ye bisa ne se eye no kre. Se ajapade we nyina no. Eno wo nko a wagye ne nyina. Me pacho. Me enya no. Me ba no. Bo de tie. Ti samo se o frɛ me ba na. Because ho meba na sachna me bo nti wo mo fa sam ne kokko to why. Okay, mame wadawroma fa koto asem ne to nchen ne nipa na ho. Pani e wo fie bia na wonwura mu. De me bisa ne se sa ajapade yi wo de ye hwe ne se eye wo a wo de a ana sa ya bushia de a. Yes, me pacho o mo fa sam ne kokko to. Me ajapade no wo a wo de a da bushia de a. Ye wo ka koto asem wo de yi manu anka ya wie. Wo mo de ko ayimfie wo koi. Me koi. Okay. Ena ayimfo no ka asem munya dan na wo mo nkonkwo hwehwehwe ajapade no kokko no dan no ne ade o mo ka asem munya dan wo ye. Me pacho me say ni anu be say me ya me kasa kwa na ma me kasa ya na wo kasa yi eti we mi bi sanka wo di yi manu anko wa wie mi bi sase ebetumi abasa ajapade no kra no eye wo kunu ajapade ena bushie pe bie eti ka wo di kasa na me yare no mo fa kokot na ho ahwan ena wo di yi manu sa na ajapade ne de enye wo di asanka ya wie eno wonya fie son na yede amawo ene obi nsa ebe bibi mu kakra bi a no osisi ne nua wonya ya fa court because wo mu se court no ukọ fa lawyer ukọ ye we kanko anti wuntumi ya munya nipa bone fosam sa munya isa de no obi a wo so ya de afa de be wi akira wo o be kasa wo so ya de o wo yare Jomenu mama coach okay ye ne lawyer kasa what the lawyer ka pacha mate usay na moka efa ho mama edin ka ya beda mase ni ada lawyer se ne etiefo mama se enu nti ne de beda mo se momo aye ye ni kamafo ohunahunu aye afuo no kura se je metumi na esi wo se oba me abeche no enfie se ni enfie dunum ni wa ti kokko no enfie dunum ni wotimi tie duoso 15 years o mabushia ka pre o keka ho asem o beche me mama mi bubugu ho me de krata ne ma no mabubu agu ho 30 na krata ya wo de ma ni de Jomenu me ne wo nya adwere ya de krata se wo sa eno ne wo power eno ne wo tumi ya wo gira so na wa matafre wa adwere wa mo kokuru krata yi de ama wo no mama enipa bone fosam dabre ware mama krata kwa wo me de krata ne ma no mama ma da for sa 2022 ya na me wato me sa me ma me bubugu ho ma bubu egu oba 13 years na me waka mienu ma ton ka ni nyina aja ka me ka na wo sie bubu so ka ya no wo sie bubu ho after group abi de medi kura no me yire na kodwa no wa use kama me ese me fa hwa nkura no me ami kuta me ka sa ya me do me da for me makra na me timi hwa wo ese so okwa fuo no ho asem nti eje wo bidie o ma me enya wo dia enti na ne ye ka se ye afidie ne so wo dia ka che se eye wo a wo dia na abusua paso mo na otwe ho manso
once went to me anka wakra wo say bie wa no say eye ba no ene dia no ye na ba no dia ya wo dia ba no dia eye wo dia eye busua dia waje ma wo mu bibi kakra ni nka kire din ma me ye fie kura wa bibi wa kura fie na bubu ya nya ba bi kura o mu nya ba bi na mate efie mienu nyina enti no ye ye ho adwuma se bi mo si atie no wo nu se adwuma no ya ye bi enti aka di aka se betu ho anamo wo se ye fa nkonti ye ko se ba se ye serve no na no so abeka kire ye se o ma o enu so obetene kakanka me pache yo ye nkofa eye royal na yene wo mu ni nkomo atiefo ya wohwe onua tv ene Akoma FM Sabri Dr. Ibrahim Adam Yisamene kwankyerefo penia meda Royal Homeopathic Clinic ya yewo Ghana haya Kumase yewo Pankrono etimetim Monique Junction sanso ena Accra Madina Ashalubutwe ye nyina ye papa ye nana me nana prekope the National Chief Imam of the Republic of Ghana, Sheikh Usman Nuhu Shaributu, Nadaroma, ena wadempa ye gu akwemu kobie Ashalubutwe branch no kama ye ejuma na me papa Sheikh Abdul Wadudu Sisi, the Tijaniya Muslims President of Ghana. Mechia munyina ne ahwefo a mohweme na Sabri Royal Homeopathic Clinic ye ne mpanimfo de niema agu akwemu a ye promotions no nkokra na ye de abo mpanisi nsu to nanso efomo ayeden ene enipa ne yare nanso sika wode kwa yare hwebia no ayedenden amano nti ekoba so yare a na akwaye painkiller honam ya wunru ononomo a na afi bi onso anye obia na eyema no na fi obeno no mbeduru baabi no na aginsemu kra no ena ye ne mpanimfo ede niema agu akwemu se ye promotion kakra na ye de aboa sede ye nyina yinim no ura yarehwe bia obeji card a obetua sika obekọ akwakohu doctor friend consultation no obetua sika obewura lab obetua sika obekọ aba bia obewura bia sika sem science anenti obi wo hono ma wo yare sika na wode kro no nti wonya nti no ode titifie na aye no fin na afi akwakoji ensemu na ye de aye ene se baby awo bia no so ba Royal Homeopathic Clinic card no any folder no 100 Ghana cedis tete hono 1 million oje no ewia ya chechire wonsa ya hwe umuduro na ya take you vitals kama consultation na obewura doctor ho ene na akotwetwe nkomo no free of charge se beye lab ana ebetwe umoja de akofa mfidie mu abibi mu afifi mu adudui mu ahwe amawa eno nso free of charge na yewo afidie ana machine wanwaso ho no mu a afidie behwe unipadua no firi utrim abesi wonase ebehwe wani wahrawa obrebo osabo ojunso untinim wonkase mu ba bia firi soro ekosi fom free yenye ohwe na ade no esefata ye de usi mfidie so ne ye massage obiebie wuntini mu a eno nso free of charge na yehunu yare no a yesanso emoweduro free of charge na misrawo ye adwuma free dwoada ekosi memenda from Monday to Saturday ye she adwuma se anopa nonson enifa na yapon enwumre nonum Fami telephone number no eno ni ade hiame ebia na matimi abo yare so ebia na mantimi amowo yare so eno nkyere se yensa si yede ensekan ananade papa ni pedua no eyi yare na free mo efre no surgery anase operation no eno na yenye no Royal Homeopathic Clinic na emom ye wo kwan foforo ye fa so di yenuro no esa yare ni free home a ho to kra enti je me telephone number na frame sisia na emwa ye nyina me telephone number na 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 the Vodafone line is 0204 496
496 212 0204 496 212 saa number yi na ofra wonsa ebekame mesi ye promotion oba ye card no ye 100 Ghana cedis tete ho sika no 1 million tete ho de no enei de ye beka no 100 Ghana cedis. Consultation ye free, lab ye free, diagnosis and if you ever hear you nipaduanum ye free, ye be lab ama we ye free, massaging ye free, ye sanso ema edru free. Eti Mr. baby bia wo bia so prostrate na ye kese Johnson ntumi meye ana ebakra emma wonka ye wonte se Johnson de wo no na wo ho asei awie oye oba awo na ho aye den ama wo ama sabi ye de awo etwa wo mpoa mesrew bomodin se obeba Royal Homeopathic Clinic na ye de mfidie ahwe ehunu adekropotin a ama awo no ntumi ma no na yahwe ayi afri ho amam. So you be a diabetes and a how you see a citri yare na citri yare no de na ma waye kese obi so ha ne de no ama wafon waye ketekete wan hwe ye beka se yanom yare bi kra e na aye wo ojonso tentem jonso no boss wa na ebe ya na jobe jonso sa ma de ache ona hu dwa wo ho hyehyew empabo hyew na ewro kra no anya ade a ubehunu wo mene mu wo enum nsuo tentem se de ye obi abra typhoid fever ene hawo witidwa gagaga na amanfo ada na dwohwa nkromo no wo de untumi enna bomodin se obeba Royal Homeopathic Clinic hepatitis B ana brebuo mu yare yi bi ena ayewo ama abeda wanisu aye yellow wunzem aye yellow wafu crashe bomodin se ode wani ebekire Royal Homeopathic Clinic na misre Swako Hospital na ya kire se wo hepatitis B a esan se enye yare ema wuti ayewo ya wo honam ya wo yanti na wuyi wani a wanhwe yi a ebeduru ne mpempen so ana se ne bad stage no ne de hawpa e na ebre wo se unya hunu se wafuru ahye wo na ase atatai na wanhwe yi ampa eduru anu oden a na ne o ya free atiasefo asase so no ntimi sraw so you be a hepatitis wo so enyiwani se enye me yanti mayimani bomodin se odi wani be kire Royal Homeopathic Clinic oye bema waye mre ewo mpam odi tare ana wai odi fam na bai oye oba waye mre ewo mpam sabi oba ne bema edi mpaso agroma unya atenka no odi he watenka no afri mu kra gonorrhea ene hawo ode pua ene hawo chlamydia ne hawo enemu yare bi e hawo bia no bra mesrawo sede me kan ye na bia na mabo yare so bia na ma moso from my telephone number no eno ni ade ehia pa ne frɛ me ye adwuma firi Juada ekosi memenda Accra ye wo Madina Ashalubotwe National Chief Imam no obebo mpaye ebie hospital kama from my telephone number no ne frɛ me na yare bia ha wo sempo wunyare na pese oba na yedi mfidie ne hwehwe woni padua no mu a ye behwe ama kama 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line here 0204 496 212 sa number and afra when sabe kame wona wo hwe Onua TV be say egu TV na ni kakraka misro fa ne frame nya yare ni nyina na metumi aboso sama bo yare so sami mo wo yare so bomodin say obeba Royal Homeopathic Clinic me say etimatim Monique Junction Pankrono anatafo Pankrono etimatim sanso ena Accra ye wo Madina Ashalubotwe se stroke ena aka wo kasa ne ntimi ma ana wo nkai hwe wani mfrai na nso hunu wukunu ana wo yire ana bakra wo nkai no aka wo nifa aka wo bankum aka wo ketre mama wo ntimi enkasa ni nyina no eye stroke no eho enema no bi no
ewo brain ne mu utinum embrepam yebefa na baako na ya kyerɛkyerɛ mtimi sraw sɛde stroke na aye wo bia no Bra Royal Homeopathic Clinic o prostate na aye kese malaria fever ne hawo typhoid fever ne hawo enemu yare ene hawo yare bia hawo wusisi wu kotodwe untumi nya hwee typhoid fever yare bia hawo no mesi ye promotion card ne ye 100 Ghana cedis 1 million lab free consultation ye free diagnosis free massaging free ye sanso emu aduro obi wo ho a na bia ne yare no akyere dodo eba saa de ye ne wo kasa na ye de watu aduro so ye charge wo kakra na emom ye ho de untimi ntua ne nyina akra ye ma kwan ma utuatua no kakra ebre nti jeme telephone number no na efreme na bra ye adwuma firi dwoada kosi memenda ye hye adwuma ase anopa no nson ne fa ne apon anwumre nonum 5:30 p.m. ena ye pon ena ye hye adwuma na ase anopa 7:30 a.m. ti fa me telephone number no na ye nsori so 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 sa number and afra wonsa ebekame ebreninti ye de besi ha sama mo yare so kra bo modern say obeba Royal Homeopathic Clinic and how they frame me o kan yare ne na mintumi ameka kire say yare we de e bi amintumi na kire say atwatia ama ye nyina ya me ensha Krachi unemu ebua unkohwe Dr. Ban wo ye den wa oh mesi ya fa nko ma mi buru wa ayi ma mi ko buru ko ni atele be ko bra mu mi fa nko Dr. Ban ho Dr. Ban no ya de bra se pa no mpemu adwuma sasabro sro Dr. Ban wo ye sai ni kemi kwa na meka oh no mpemu nim di ono na ye expert nya zanfo no o akra eni kumasi no mpemu expert yen kan kire TV AkomaMuNsem dwumadie no eno ana wo hwe na fei utie no enti baby a wo bia eneyi se onso wo case a wo pese wo de eba ye wo kumase askwa ye ne kumase mo main entrance no ene di hwe ni mu se be ma bi na enhwe akoda no oba bi de wo ba akoma be ma foforo oba na ne wo ye no susu sa akoda no enye wo dia wo pese wo ye die ne ye be ye de amaw obi afa wo ba awoko school wasi afenyi se no anya ne dia biem eno so betumi dia ba esisesem bia no obetimi de aba Akoma 87.9 FM and afe onua TV ye production line is wo ba na fom kwane ya friend 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 we WhatsApp message messages in Fabra 0533 487726 Pastor Julius Akwaba I'm Josu Obeku Akwaba Evangelist Akwaba Pastor Julius ehwe ma me afia pia ene abusuafo eni asase eja nipa ba ko ni berefo ade akantenso mam da se meni asofo adepa e wa patrapa ni chia ne pa sana asofo Evans nso e o suaboa for the masters program aba Aliva International ma yenu aba apia because se me nana no nana wenyi ne se me nana ko wenyi nana apia nana apia watu apia nana apia pa dina nana he o yare kun obi nim but o ben won so de anasa obe wowuo se de ba no na de so abroso de wo se de ba no ankyere bo na odane ya kire ya okura de o de kalabule na agye se na o nya na nka odi ade ba wa fanyansa kwa na ade agye nkaye e bia meka se
mama adidie ne position ade fa kwan bia so de nya na mo wunya wi a o results na be kire se na ya na nye enti nka o de ka kwan fa so ade be nya kwan nka nye de na so nka ba yi ejapade ahodo aka nyina wahwe atoto abusua na obia de edifata obia nanka ne pro ye da ho ya wayi wani nanka ni na wafra penti aye hu adwuma kama ho wo kra ba moto hu se ma nka wo ya de nka nanka nya wo na wo deserve but ye hwe adwuma na ba na edifata say ye de man because ye de man na we de wo ye de kire se na man na wo nimpa ti na wo di kra de amam ba bia kire se wo na wo nim se de wo ba ye ni oh nana na watima baba ja de kente so na umpeso be fi obia e ga fa kwakwa ye nu ma ka fa sa ga na oh ya tikruma na kwasi akasa woni panyi kasa fa mi kwakwa atme ba kwakwa nri ne guo ya na kwakwa nri ana ya sa homo lagu kwakwa aya odom kwakwa bia ene woni nri na kasa nya oni nipa so se ya mfa kwakwa yere kwakwa ta apia nya nipa na kwakwa homo ho no na mo pani pa buom kwase a agagana no ya ye obi a kwase ni ana unya ya asem nya ba ze na mampe ba bi nta aya di ko police station apose me kwa twa ho ko message misike kwase ade sa na obi ebu nipa kwase sa amami apie madam we de amfaye kura mama he mama nka nche wo mo didi sanfi na ni ono aye na japade wa wuko no wankasa bre ne mojani na Solomon kan no oso ba be wuja ho makwase bia wo hu bre ono wa ba be so nanka bano na tia sama ka bo manager padia process ti kwase bi na be so ampa no asema ba bo kanya na dawe nti to da no otu efo se me Solomon mi siso no bra bia me bobi ba me wie ye no yehudi mo hudi wo be wu akro na bo bia oni ompa bre wa kan na to so wo japa no ba be die ebi nie bano bre ya dan klasen baby if dunum 15 bedrooms shop to so mu kuro mu ho na ebi so be kwai ensase egu audi bia magalam say 4 what 100 yes what ensase makubako wo ha what won't bano bre ya no bre galam say side ensase audi e di no bano be wu ama apia wo be fa be yele japade say na bano be free asase so ama ba be kani nuano ne abusofo nyina gu ba bi ama wo ba be fa di so ayi say na ka bano ko be bra side ma we say na bano so ba be nkwase ade say ko be bra side we ma masre wo mo ya na mo yere ye ko ka mo say ana nankura ba na nankura ba mo so mpanifo na ma ba yo ya no ma e ba to mo ko bani kwasa say ya na no ma e ba to mo say japade pa to na ba ye japade say wo fie na papa di bi ma mi ni bi kra de wunya di na mi ni bi ade ma sema na mu yana mrantie ko kape we o ye fam ko fam ko ti bra you friend di ko yana mdo fe manu akọ kasa se ena manu mu ade se anu be o mo o se o se fam ko o ba popo ni a kire o mo sa ana wo nyini so ana me ke na enti wo ko no ho bia ena mo be kumi o wo ma de poma so ni e be che benfo se mrofo be yi na yo mo se twumo o ko ka se ana gana fo mo ba mrofo be yi na de o ye die sanya be yi ade na aka okay de o ye die okay aka ka mo se mi aka apia ye beba ko kota ye boa ye be shia ko se amra kota ye shia se ti ye ka se ye ne lo ye ka so ye be shia ti ma ni jira so so won ti ye shia ko ye de o ka se wo be shia ye kota ye be shia ye be shia ko ye djuma ye ne kota fo ne dia wo mu nyina na ekun eti kwase abuo de die se o ka se ye nhia wo ba bia be ka se ye nhia wo bia ye be shia wo jon so dem kura ye be shia wo empa so a ye be shia wo ba bia wo be ka se ye nhia wo bia ye be shia wo efi se ye djuma na ya ba asema na wo kan aho bia pese wo ne kwase ye di agoro na so bia pese wo ba wo kwase ya kwase ya adan kura na wo man mu atena ya den seyiye ọba won be ma adidie ne de ma wo yo ọba kra de adidie die hwe ma adidie de ma abusua hye wani monyam sei abusua hye wani monyam eye be ma na ewu o akwasi ade na ewu eti kaka ankasa se ye de ma anu ene di ade nanso so ye de wo ma ami ene di ade chese abusua ashe wani monyam anti se na no kra nyu mu nyina na ta kire o na se ye de wasi so awie nti ya hye wani monyam awie se no nka obi betu aka se da bi
bɛrima na awuo eti sɛ yɛde obi di adeɛ deɛ anka yɛmfa bɛrima nsa anyɛ dɛ ɛni adeɛ nso wowɔ baa ɛna yɛ kukuru wo de tena soɔ eti na yɛ pɛ sɛ na nka yɛnim sɛ wo deɛ ɛma adeɛ na nka yɛsɛ mo wɔ abadayɛ anka mo wɔ tema anka mo nyɛ nso mi de sɛ de mi suro maa yɛ mi suro maa yɛ bɛ ankora mu nyina yɛ bɛ paki sika agu ankora mu nyina yɛ bɛ paki sika agu ankora mu nyina yɛ bɛ paki sika agu ɛdiɛ bɛnko afei de momfrɛ me ba oba bɛsi yɛ abusuasɛm ɛyɛ dan wo ba nana ɔbɛyɛ dɛ wɔ abusuasɛm mu wode wo bɛɛ bɛhyehyɛ abusuasɛm mu ɛde ha wa bɛnya asɛm wo ba momfrɛ me ba no yɛfrɛ wo ba agye deɛ bisa no yɛbusa deɛ wɔnim ba no ho abakɔsɛm da bɛyɛ ɛde asɛm na wɔnim wo ɔno ɔbɛteeyɛ nti wo deɛ no yɛnkɔbusa no sɛ wahyɛ sɛ maame gyae na sɛdeɛ abusua ani asi abiri ɔmo bɛbɔ mpaeɛ koraa ma wawu wonyare ɛmfa yareɛ mɛhyɛ hɔ because yɛfrɛ wɔ no na yareɛ biara nyɛ dɛ ɛni hɔ mesrɛ mo yɛde biribi hyɛ wɔn nsa sɛ di anim a yɛnka sɛ wodea tutu fie a ɛyɛ fie na wototo wɔ ebi amato adeɛ yi gye wodeɛ wodeɛ nka ɔmo rɛ bɛho anka ne nka ɔmo de wo bɛba ha muna bɛba na sɛ woahu bɛ muna metiwa na wobusi w'anim gya me na metoa na mene gya me twɛn me ba mehuna na ɛsa muna bɛbam enti maame sɛdeɛ wo sɛ yɛnhyia woɔ no yɛdeɛ yɛbɛhyia woɔ sɛdeɛ ɔma no nyɛ wo yodom na wo ne w'abusua ntamu nyinaa nyɛ basaa abusua no soso no wo so wo da mu bi ejepade we so yenye ma wo yilo dabi yenye wo fa enye madia kasa nya me bank na se obi na wu ye yenye wo fa ma ba obi na wu ye e na odi gya awo ntinya wo dia nti ma me mesra obrafom why ye kɔ hɔ no ye kɔ ne ye kɔ ka fie nsɛm ne atena so asiesie de ɛyɛ ye asiesie okay evangelist ma me doctor bi edi burunya edi afi okay yo ma menya birthday we from na yemi ankasa Ibrahim newsroom ai me penasempa oye me secret admirer yes sir me penasempa na enne ne yire Rashida birthday wonderful na Rashida dia was such a they give me with me na se minim na se birthday we Ibrahim anya ma ni sifie yes baby no oda yes Ibrahim be kwa koda body asem beba wonya koda body asem beba kona no amitie Ibrahim so pene ho asem ababa wa bi wa abrochire no wa feel Ibrahim wa yare ana wa yare si wo de gede pa oba Ghana oba be hwene mesra amisa ababa oba Ghana me pese obema Ibrahim adabonten na obi de ne sira be kwa akoto no so wonu mu no wa ya kese yi obi de ne sira akoto no so obeba na ne dwonku abubu sira wa hagia koma Rashida Nyankopon nyame nshira wo na o ma unyansa ede nim diar beta ukurachi na mo ma nso abaye fefefe amen mama me doctor bia ja nyame aye na do no so ni birthday Dr. Sandra ohene wa Jesse nyame de afi ba kwa kanimfie ho enne nti Dr. Pa na oma wa wie ye enye fe da che ho kani wo ma wasetena nyina enye fefefe enhye Yesu den no nyam we firi wunua wo ma me wunua ba akua sapon ho ena o de brewo ena me wo fa ase ba ko nso ohene obrempon na nakwesi agema obrempon na nakwesi agema ono so ene ya afi ba ko de ma no awe se ni tiri hu bisu ase ba luchi na wo awrade nshira obrempon na onye nshira mama ewiase wuma mi ni wade ehu wuma mi ni wade ya na binum nim sa kuntabuo wo ho nim ensamafo fredi asemo sɛ yɛde akyiri gyaw na woyɛ ne basa deɛ ɔbrɛ yɛ no a onim sɛ nkɔ no te ase na nkɔ onya kwan se nana kua agyefu yi menam de ama wo akoso ya wo so gyi wei gyi wei sɛ ɔte ase a na onim sɛ wo kwa anya no ɔde na akyi gya wo
mama side we wabusu odi akwesi ade ebinum timi koye kurulu ai say ye betra se kura ebuka no na mesremo a monka se mea mu da monka se me hwem meka wo mo yes apeja maami nsa no sika no mo bidi o wote kokko mo bidi oye bibi o mo ntu o ma yekom but maami de ye kan say wo jeje bro egu mai so okay free say abusu eja pade wontimi fa kokko dua ba kumpo ma wo ma abusu eja pade o enti wo ye fra me ma no wo jeje bro adi gu nkwala no so okay oman no emra wom so even bibia na sumpo ene yesi wo na sumpo a ene yesi wo ena wo bedi ade a wontimi fa kotokrokro de fe wontimi fa ma wo ma dabi na wo be ya kontan so enti ma me mesrade na wo ye nhwe ni ye okay hwe ni ye na be odu wanyini sebra wo ye roman so panyini wanye roman so po be methodist emre wasa no sa asumi mi ensa na pa yi Pentecost pa do mu nko yi presby won ye be sraw ukọ makuo nya den akọ maku me pa che ofa yi eto de da ansa na be wu awu ma me das be wu awu me das na ye nko na fe ye ne Dr. Reko Sofo Reko about center enko de nko papa Marco family mu makurase kwa na entu ntem fa che me pa etiefo mo fa nche ye akurase tena ne lady die saa medamase anopai awiai baabi a wo hwemi bia awrade asomdwe nkan na mede ntia piesie ma Roma Catholic fo mere wafo nyina se ye wo resonant nti enomel ba Christ na asomdwe enka Roman fo mere wafo wo se enka wonso na awiai okurasin doctor min kura ne bone wo hawo nti matum ne ka beduru ha mabonto yam ene de ye konim ne kam nika so nti number na egu TV ne so no watwa to mi wi anu afre me na wonimi adi ho nkomo jade a mede hyase eye wona onsa eye titriti no ne kwasem se ema de no ya na ano odin pa fi se ema nsa na April 24/7 enyina home wo koda kura no kura latpom no so home ti eninti obansa ye ne ya ha dwene mesrew se wonsa eye titriti na emu ne wio na eye wo ya eye soforo ko Herbal Center Kumasi Breman wo akoko afa wo tonka ne nyina ahia na amakokobu na pusi aba na fe moja akra wo mu no soforo ko Herbal Center e waduru a wode mawa koko bia anwonwene wo to apempa moto no amakokobu na pie no ne nyina ebekọ bikuta koko duru a enka nanso aduro no ano anam eye soforo ko Herbal Center enkurasifo nyina doctor ana eka senti eframi ekurase doctor bia wo de esisi yare emu hyehyew eka wo wona nkura na wo chia mem waduro ama bibia aye kama wona ho hyehyew wona ho dwaw asa wuti buro nyaja ho aye di menka tu mu menka ni mreye na eja na hyehyew na ho nanso wedie anadwokura na ho aye hye ahomache kura na wona ho hyehyew mem waduro ama ni nyina akọ odunso pi obi egura na odunso mpre na mprenum amani padua no ne sotia na etie no soforo ko Herbal Center se nyankro pa dumti oho ebeto enu nti hye no so na family number no na baabi a wo bia nso no ye de aduro maka abro wo nkran takurade azim enzema wo kwame danso wo yinche baabi a wo hwemi bia takwa abo so ye betimi di aduro no apakeji amaka de abrewa ehoma asem mia metua ho kasika wo Kumasi ya ebeka wonsa na wafrɛ me de wo pa wo eye soforo ko Herbal Center akurase doctor ana de one de ebia meka se o low sperm count eno so mi wo ho aduro pa e ma sperm se no aba na diabetes ni bia ntie mi wo diabetes no say ye type 1 say ye type 2 say ye diabetes nkoa dia mame ofa wo wanya diabetes ya che wo bompane wo fie wonum nura hodo nanso diabetes no emfie na emfie num emfie du wonum ho aduro sa soforo ko Herbal Center say wei eye na kurase aduro de mawa ebekọ wo diabetes no woni me kasa ewie pe metum de aduro na den amaka abro number no enie 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 ba ko ne 0244
47 47 00 00 67 67 0244 0244 47 47 00 00 67 67 ebia wo de wo baby na en wi wa noma ma area ho your friend wi boy entone ntwene wo nom koke mi wo ho aduro apatashi no wonom jot no wonom enuboni bia wonom bia soforo ko heba center say ehia wengu entone ntwene da no ya dache pillar pa no soforo ko heba center wonura wodi mu obi onum nuboni a ne kon no biem wonsi hu biem wonko hu biem obi anu jot buru mfi edu wanum bia wontimi kura nko toilet nipa ba me sira wada apatashi wo wi no di ma atem wo fie wo twala pa omako homa so nkwa nye de ni nyina ya apatashi subai me sira wo memu aduro amene jai ense bia e brode wo beja anu ana de to su biem bia me kasei wo de enyensa no ono de wia no anu ma wayese fia wo fon yawu wo de numa gu ni katremase red koke wo bonu boni a sofuro kwese ha ho fa ne ma ene me nkasa na me package aduro no emfama ka emfamro wei ne ma me danso no enu nti wo kura sini doctor wo hu me kira kwai e wo kumase breman pentin kwaso asoda no eni mo pe na ka besiu bisa se wo pe thank you jesus fie no ana wo ba kura sini doctor ya cheki bibia ma wa ya nyisika e de aduro sika nko ani hia yen na wote crying yes one edu no so wan kan ho na che say yewa na de mrekaba be ho kama na me nuro nyina so ye adwuma fi se me tire kura sinti no enu ni nime na me so mi nuro no ememma aye mre be ma watofo mu se tim obe ma nya adwuma wo de ene me nkasa wo de no so ye adwuma no so ehema na adwo ni nyina eho aduro ho enemu yare a friend infection no me wadura me friend package unya bi no ma sa package no eboa ema infection ache infection egu ni panimase infection ha wo ba infection ha bema ama bema elfon se de asne ye humeda no tie me memu woduro papa wo de ne ye chlamydia se syphilis wodunso moja enkeka ya hodo ensan gu ho ebu okra ne su ahosebe ne su ahoye ne hene ni nyina eye sofure ko herbal center okrasini doctor memu wodura ne ko ane oba uni achenka no to da se nya ukru hu na hi enya usika sem bi na ese ya ana atenka ni ho dia ene se uni atenka dia ye ema oba ni tuntum ko na fita ba ye hu say different colors one people and wa wu hwe me wutie me wo oba to da suwon paso na wasuru aninye wumuna na wasuru nso amuna ema ana me ha da isi da nka isi da nka tante ana nkubi abada ye ne nka e fa ho bai nanso wo ha da no na wo te wo ka ema ba no so ho aye fe ye kenka wo ma mu tiri no ya yi bia banim ya yi bi kwa kire nkwa de ne se e pra ye eno ntime sere wa wo ye bema no ama o mema sam so aye dai ehia ana wa akora bi 4 years e kopin be 30 years odwon so e yare se wonya mfie na ya emfre me wonya mfie na kode a mema na duro amana jai dwonso mo honam ya mo ya aduro ho hepatitis B wakoya lab ne yasu wo bi a aduro ho cholesterol pa mi wo ho aduro ana mo amwo fatty liver eno so ho aduro e wo honom obi a wontim ni dia ne so tia na atie eno so aduro ho ana mo amwo dwene Ghana ho ne so fa Ghana nhye mo nsa no aduro na adwo wo na wo dwene kwa ha na wo dwene ba ha memu aduro wonom a betimi ada kama e ba se bibi no eda ni ato din spiritual marriage memu aduro adware saa de no enu beto nkwanta pai a wonhunu bi wo wiase biem enu na ma me danso no enu nti sofo ko herbal center enkurasifo nyina doctor say ehia wengu na pressure duro no wodi na 150 170 180 wodi fa number na frame memu aduro ama pressure no nyame adun kakra bo safedi abeto 120 wona ho to we wo be ja duro no wona we ya kyen kwa yiba no enu nti obi bia wo pressure bia nso eho aduro ho ana wa wunyinsia na say miscarriage pregnancy no sitting na say akoro ba wi ase ya wantra mesra memu aduro ya topic yo ya wo de be yo de ne minkasa say wo se aduro betia bo meka kire wo se emua wa meka kire me ya wo ho adwuma na me de no eya basahere so a wo ye medura ne se wonyim an se wo wan se akra no ko wen eni to bibia wo tie me no eye sofo ko herbal center okrasini doctor asoye ne emienu kumasi eye breman pentin kwaso asoda ho adwura eye mankwa dade hotel
efie na so ka betu fo mu no a grass nko ano okwa mi nua Kofi Jamfi wo ho wona da adwura branch na no Kumase de okurase ni mi na me da Kumase branch na no enu ntinyampa adwada kosi memenda Sunday de me kan ba nkudi ma se mi rojo enu an no na adwada kosi memenda de anopa no nsia ekopoma numere no onum ana me ye adwuma wontimi ma ne yemfa duro ma kamera wa metua ho ka skama wo ma sa pa ka gida hedro bani nsa ne se me de manua no wo budu kwa process ma sie wo adura ba nti brabeji umpu na apede fa number yi na onia tibi time de na me ka kire e tie kontom na esi kwa ho obi atibi enu nti number ni 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 so for the Herbal Center say that's ene ye besa hia ehia wenwu na emredi adanie dase nyame nshira papa aha ya Akoma 87.9 FM na fe Onua TV AkomaMuNsem dwumadie no na wo hwere wutie no na mame momodi ya Best Brain Publications Limited say ene bomodi ya na beje oba no nursery KG GHS na fe 1 to 6 basic 1 to 6 textbooks ni nyina kama ebe ma oba no abin ye pa wo frɛ 0509822399 0509822399 ebejo so ebi eba clinic eni yade de wo de kwa yetete yade nka ye nyina da ebi ebe tu ase de amount 0541 565199 0541 565199 unmo bia osa edi ni nyama na haksa mixture no ne capsules ne bi osa ase betu ba bi eto nro bia benya bi frɛ 0240238310 0240238310 agbojo Herbal Clinic e wona doctor wo efidi akese ni nyina da eni nro papa ni nyina no e wo agbojo Herbal Clinic me pacho ye wo Kumase de chance me 5 old insurance offer junction frɛ 0553417752 0553417752 wodi hye bia wu afayi no ntutu ye nyina ekwohye God's Refuneral Home ensa wonu beye bibia ede ama okama asafo one enkane koko board edan no hwe ni mu eye bisa uncle ato frɛ 0243 737457 0243 737457 Power Specialist Herbal Hospital mekanfo wonum ede ama fatty liver and hepatitis ya de fibroid and a compo alternate for 0244 544 422 0244 544 422 na yentime emwa opa na eye grofine emojadro edikoko na ye Dr. Grofine se wo ye adwuma ogya ho na no nsa ye tititi emoja ntimi ne afurisa ne ye na wuntumi ena ye no wo de eye grofine ba bi eto nro bia obenya bi 0244596532 0244596532 Bills Microcredit emao bosia na wo de akoye adwuma de wo hia se wo do Ghana card ebeba ne ama bosia ne bi 0596920833 0596920833 Dr. Amwenupa Karenstek Zahara enro no ubenya bi oba ne bema enemu nsa yade adokoro wo madedi ayade odi a ene Zahara frɛ 0246 348334 0246 348334 ni ama Samens Vita Herbal Mixture ne capsules ne bi so anom agan etoso ye ma ene memedre frɛ 0240 616061 yebeko awoma ne so na ye ne yetie fo so akwede nkobo wodi ene ba bi akasa free Yes, I'm Benjamin from Kasaki of Nanyakuru. Yo yetie You the American say some see kono you don't should share for no so many of the friendly chapati no more intimate urbano and the man some more with me okay may that say 0243 114497 0243 114497 and 0322498035 0322498035 within the baby akasa free asante achima ngumcha pa nja pa kwata ne obi gena jira wo chiri na oba foi ya beshre tuongu ejapa nie ise eni pani bribri woi na sa nie ko oba ko wo mo dia bai de mi no obi gena jira no pa kwata ye bege ya bem na ye cheche na ma si makrao so me da se papa within the baby akasa free ya good afternoon yeah, good afternoon, me pacho yanko.
The Pacho, I may person maybe a question. Court assembly. Yeah, SMBC. Papa, somebody else who can say, dear, me breno, and to Ubana, Quabeche, Yemuna, yet to me, you are not Wadaruma. Within the baby, I can say free. Hello? Within the baby, I can say free. Yo, and some man put me chance of my phone, a young crowd. The boy, who TV, but there was many already. Ma, why are dear Papa, Mamma, what do you know? What do I tell about? Who are Peter? What was in the proposal of Noah? Who are also at it? Open it for you. The owner of it. Papa, question was more. Let me show what it. Yame and sharp papa, and some man put me not watching some phone in a dear mammy, and Shannon so mammy say, yes, she's a Dauroma, or no, mammy rig, no, I make up. We within the baby, I can say free. And I shall make a festival for them being divided. Vida uncle. Mammy Vida uncle, why? Being divided, make a festival me patch me that Vida with you. Within the baby, I can say free. Okay, Kafra on also, and to me, and you know, so within the baby, I can say free. Good afternoon, Marco. Afternoon, mammy. Make a free wage at Barry, Georgina Sapon. George, it's you. Mamma, no, or any brief one, Casancasa. The Damase, any of my palm years, Munima Branson, why? I may own shout, pa, me for the chat, so within the baby, I can say free. Okay, on your ready. Hello, within the baby, I can say free. Marcos, good afternoon. Afternoon, Abapa, I am crying, me brasso. But I am me Vida, make a free the way now. Okay. Hello. I'm a patrol. Okay, me that say Papa Vida. Jumedi no AkomaMuNsem Akoma 87.9 FM. Nyame ya duma ochina fiada eno nti ye de boja ye ebebre. Musabre de ebusu apani Samia Champo Assurance Pepe Little Muhammad and a team no e de Akoma Sports Powerful One and ye de etro so. Ya duma se ma mo tie ene hwe. Baby,